Ajiman bedu o si ade yo say wo si hene wo bono a fa ohene ne bra be kire no wo de be kire ne wie no ona ni gine ho a na afi wo kọ wo de be kire na ni nye ne ho a wo kọ akoyi foforo de aba be kire no se na ni nye ne ho de a na ne ono ankasa ebe tusi ohene e de amam kuro no na adoma hene ye man hene ensu atere ye man hene samre ensu atere atra nkonya ene samre ohene ensu atere traditional council eyi no se ono na emedi ensu atere so na adoma hene so wompe no wayi ohene foforo de amam ensu atere enti aha mre de ehohuru ono omu twi na twetan asam na kwa akopiem ewo Buno Regional House of Chief Buno Regional say omu enye ohene na ensu atere traditional council ayi no entum sanse na adoma hene yufofra mani nti omu nyintum ekopiem osunyan high court ena asam na be appeal say omu ngazeti ohene na ensu aterefo traditional council ayi no nanso so omu se da chinchina twan omu ngazeti no sa ohene ensu atere man hene eni suma man hene nyina cd ne kokodi eye Buno Regional House of Chief ya gazeti suma man hene nanso ensu atere ni de yesi yan gazeti sanse na adoma hene chusu ohene ma kuro no ento munye ensu atere ya man hene na adoma hene ya man hene na afa ye dai ena man hene mienu o man hene ba kutim kase meyi hene e de ama ukro o ma ba be fini ma gu abonte na abusuan secret o ma be hwiagu woni de ese woni ensese mkacho samre na nasuma man hene ne chia me abusuafo nso de nuabro ena akwa ma ono ena Buno Regional Minister eni nyina ne se nasuma man hene chia me afiri mu wato nananom wonse do nasuma man hene jamu no wo kire akoye ayi age hu sika agu ne botom owie ya wo se achiame poma no abusuan ne mfamle na abusuan no so omu mfamle ne mfamle ne china ne santi oma ba ba kire omu busuan panyini ba akwa ewa abusuan nim sabi ekwan yo mfa so omu kire ne no na wone ne yire ne ho kani ni dabirichi ada abusuan midnight omu nyina abo adeja ye ba be fa opanyini ni kwai wa bra na adeja ada so tobo na edi ahusie omu anhwe ni nyina nim ba kire ne kwa omu susu se eye Buno Regional Minister eni suma man hene na aka abommienu a omudi se adwuma no enti oma frɛ nananom ensunsuwansu atwi ho ahia se dia suma man hene no omudie no mumra na afa omedi bi ma no ensan so omudi hie ne ye ne besi nne omunim ba bi owo se wadidi se wawu se wayede ye no ane sai na ame na ye betoton ensam ne doso ye bebo ne bede ne ye hwiem e de agum nhwe TV onya subscribe ye ema ne ha hwase ye hoy monhwe TV logo ni da ho subscribe boso fansa boso ne mi bell notification so fakoto o se be ye den sem de one sem polo coach cobra my gentle ha ebe guso a oni de edi kan a wo be di kan enya na afi wo share video na modofobia nya bi ahye ema remfi se eya adwenche into the better comment section wo e de ama monhwe TV eya na adwo na mte agam ye busi ensem no ye pensem mu ye nkonso atere enso atere ade a wo de be kai enso atere kro no eye pole ye be kai ye honom e na ye nyina ye dofo ye bibia na pole a oye kotokofa na abusia e ban kotoko bobo na odi mu ntintimman sabi nkrofo akwamkafo bi wo ne sekan a ohwere ne nkwa so omu firi nsu atere so omu firi nsu atere wada ama mepagya mensa mintimi nkyere nanso ebesi ne ye nya hunu se kwa abnane ana obenten ena edi se wuo no se kure na meka ho ase wei enyakum na ya ahensem yesi be mfie num nie ena kire se ahensem mo matwene twan ya twene man nanso mo ye se nsu atere de eba ni kom ye eba ni pepepe ye eba na sumdue dia omu ye number 1 enti nko mu nka ho hwe nanso nso ta ponkyere ni bebrebe a woje wo ye yi waboni waye yi boni nesa wo se menkasa metire wunti metena ma baba na yimi akofia ye beserew ama wanhwe ya boso mekura wumpie dem wumpie abonten da na abusia ene nipa woni ye bekasa ye nana aboadom agen yaw ono eye insu atere man hene ni benkum hene ene waje adwa so microphone na o se nana adwa nsam ha me na me so panyini nana wada ma hwe ni nyina agu ho benkum hene kwa ye wratena se a mekira man hene de man insu atere tena se a otena ne benkum so enti benkum fekuo no ona da no na abusia ensam ne de wakabi wose ahensam ba de a ye nyina ye nim kwan ahensam ba ye faso ye prepre
enti ye yiwa efie hunu se feeling kikaye bia ni wo ho edem de ne bia ni wo ho onkodi boni bia na afa ya makwan na ye de wa bekire ye de wo bekire wi a ye wo kings makers won na eto ahene ne yesi ahene for e wo traditional council bia mu enti nso acha traditional council kings makers ene tena asie susu se na ne asomasi ni obenten ne yi no nti ye de yi asomasi enti ni po mu kwatena asie a omu yi no enye obi asa de hyebranti a ohene amfanfo ono ne de hyebranti omu yi no mde ni si akonya so enti wukọ nso atra ohene nso atra manya yi no so omra no obedi won so eye ohene amfanfo ono ena eye nso atra man na yi no na busia nso atra man yi wuwi a na nso atra man na be prepare with CD forms na afa mu di akoma region ne kwa ya den region ni chi kasa mu na nka me pay mantemfo no nom dia koma ahemfo mu da o ma no o mantem honum na afa o magazette o mhwem ya no magazette na wose ansa na o mu si hene no a na adoma hene ti se o masi hene no o mu yiyi hene no o mu yi do bedi akonya no ena na adoma hene efreye ofra hene ba ko ewo ahemfie ho eno ba ne ho odoma ahenkuro ho na hemfie ho na one ne tena ase nti okoye na chese de hyebrantia foforo ete ho na de hyebrantia na wote ho na nya de hyebrantia bia se agye kuna na wote na nadoma ahene nchen ana na nadoma ahene se agye kuna ye de hyebrantia enso atera man hema yi no enti monko na momfa no kosi akonya tuntum ne so na won san fa nkire nso atreman na nikaza ne nyamu no oma na nadoma hene ema nso atreman say on the 30th of June monko I think say last year some na ye can you cause June ye see me this say ye nyanru ba bia nadoma hene on the 30th of June enso atraman monko na monko yi hene mo yi hene ni wi a monfa na mekire me nanadoma hene and on the 28th of June ene enso atraman eyi ohene amfanfo ene omni ni si akonya so on the 28th of June omu yi ohene amfanfo omni ni si akonya so no ene nanadoma hene frɛ se da bi modi ni si akonya so enye yiye ento omni ni si akonya so manfa na nkɔkire nanadoma hene sanse omu ni ye man hene nanadoma hene so ye man hene sani se wunti na man hene ma ne ho se de ko kire man hene onya bunu onya ohene a woda bunu nyina no e ye bunu regional house of chief wo e na you as president onya bunu nyina fakuo ti se de ye ba santeman mu a ye yi hene wi a ye de be kire ye wura sa ma ne be so a kire asante hene no onya bi enti ye mfa ne me kire wo ne mfa ne me kire wo kina eno so mfa na mekirem de ene osa ohene ni menyine ntum na nahema na oteso no eyi agye kuna no de se branch agye kuna se ono ene emedi ade enti ono mom na momfa ni no se da bi enye wo na nadoma ahene na wo beyi ohene amaye eye ye ne aye wo atra nkonya fie ho no ye ne yeyi ohene enti ye na ye wo se yeyi ahene enti ye ne yeyi ahene enti samumpo ohene amfanfo no no ene nsu atre hene abusia ebe ye achema menchen ebe ye deja enti omude ne CD forms akọ National House of Chief for adana omude CD forms ne kono na suma hene suma ahinkro hene a obi anim se suma hene no omumi anu nyina na de omu CD forms ekoye nanso National Bono Regional House of Chief for eje na suma hene CD forms no e gazette na suma hene o man gazette ohene amfanfo eye nso atra hene o mu gazette na suma hene o man gazette nso atra hene na eye suma ebe gina monten so kase de enti omu gazette wono no suma hene na o man gazette nso atra man hene ne se ono no suma hene no time a
omu kwa gazette no ono obi ampira konya no na ye ono nko a ena nso ache traditional council for enso say omu nso time a omu nso di nana nso atere man hene na eba no ono nso oni obi ampire eye nana do man hene ni mom na yi obi ma ne say omu ni nyiwe ema ni nswan na nya ono no enye omu traditional council ahi atu ahene ni asi ahene for na ewo nso atere honom no emom ena eyesa enti nipa omu no yi no ono eye nipa kontonkro no nso ni obi ampre ho ena wo bisa na suma se enye tradition ono na oyesuma hene na ose ye je ne nkrata atu mu Bono Regional House of Chief for honom enye sa nipa kro ya nya ayi nananum atankonye wo suma honom ena de nkrata ne koye ana no no na de nkrata ne koye say nananum e wo honom na prepare nkrata ne koye de ene nananum e wo nsu atere so na prepare nana nsu atere man hene de a omuso de nkonti ade nti no mu gazette no o man gazette no enti wo mu bisa nana suma hene sese ye nipa ba akopesei na ye de a fine but traditional council na wo suma ni nyina ena tena se prepare ye omu de koye enti ade nti na traditional council wo nsu atere a prepare so nsu atere hene de no omu de kona no de mosimu nyintu na fe de mosimu nyintu na omu de kona nsu so ye prepare ye CD forms na omu de ko na Regional House of Chief for Bono no eyo ono no na suma hene na de koye ananse na nanum atrankonya prepare na de koye enu so mu bisa na suma hene enti se na suma hene tina baabi se ye gazette na nso atra man hene na nya yedia munsi ne hu oboa enti o hene ne kan ya benkum hene kan ya nso atra benkum hene e kan ye se mandamus menti me wase basa yesiye na asam ne kura kokopie Sunyan High Court ka kire omu prenya fa se omu hu se CD forms bia meka omu nsa e kire se omu ngazati ohene no nso atra man hene CD forms bia ni ho sa se omu konko gazati nso atra man hene asam ne kokopie mu appeal court e kopie mu appeal court no omu nim se nana ajiman bedu osi ade ye oye nana do ma hene no o wa appeal court akosuku adura chiri sabi onimude enti senko de niema betutu ye nke bedu sa pempenso so nana do ma hene na ese susu jagum ama asam na dura appeal court edura appeal court no eye de hibrantie ya nana do ma hene yi no no ebegina mu se obegiram dia ma nana do ma ayi nana nsu atere hema a wonya ne ba bi ko appeal court no ma ne ti ase ese ensu atra hima wa firim oni ti azefo asase so o se ba court no so no nko na ba ye nti obi gina mma na enye ye o se nko ne nko obedi adanse atre ade de nti a ono no eye agei no agei kuna no e wo se ye de ni si nsu atra konya ne so na ye yi de hibrantie a nsu atra man na yi no ye yi ni si nchen enti appeal court ka chom say within 1 week omunko Bono Regional House of Chief for enko no omunko gazette eye ohene a nsu atra man ayi no me kire ohene amfanfo then so still na Bono Regional House of Chief for anye enti omu yo madin so omu nkasa ho omu mo ho omu nte ho ntasuo nanso so no ade adoma hene ye wo honom no omani nye ho na adoma hene di omani na adoma hene ye man hene inso atira so ye man hene enti adansi na adoma hene ye man hene na onu no betu so ohene di ama inso atire na opese ye yi ohene ni wi a omusa ade ne bekire onu na adoma hene abusua na abankum hene ede ma inso atire man abehwe nsema guo na yenkwai na nsama na abankum hene ha no na obehwe guo no yenkonkotie bi emfamra sisia yo miniana media for ama ba ne moye nhyiamudie masem kakra bi na mpese meka ema wiase nyina ate Ghana mighty ba cho me ye frɛ me na obo adom agyen yawo
nsuatre man hene benkum hene na me pese Ghana man nyina ate na wiase nyina ate bono man nyina ba bia we se so mote sa asem ya mekan na omunhu se nsuatre ahensem no eye ekino se de o mankasa ye nsuatrefo mintimu hu na ahensem hya ase se de menua na ekasa mfiti ase no ye be hya ase foforo no a na regional house mpanimfo bi efre nananom bi efre ye hene ba ko de ne ko se wo mo sere nananom a akonwa no nananom o mehu ye na yemfa akonwa no emma de hema ayino no nanso amamere kwan so yenye ne sa sebi mpraduasa akonwa to na sebi wo faare na nkeka wo ho kra yemfa akonwa ma wo suban bi na enya yemfa akonwa ma wo nya dehye a yemfa akonwa ma nti nanane de amane bebo nananom no enya de nananom so mu omukohye asunwane man hene ahemfie wona ye fe nanano na omukohye aho ena na abosoma so nkra wi na ahemfie ena omukokohye aye ena omde saad ne kire nanano anso hwa ewo mu ape ena yewura dom ahene na dom ahene frɛ sɛ opese oni nsuatrefo ye mediation na asumdwe eba nsuatre na yesi hene na yede be kire no nti o the date to so ma yen se on the 30th day of June 2022 yesi hene ne mfa mra me kire no 28 June ni yesi hene no yesi hene ne ba ya wo se won tia se o ma no wa frɛ na ba ko wo ahemfie sere na nan kan ye no sere ma no disem kire no oye mediation ni wie ye no achi na ofa ho wa edan ne ho se nana bi emra mehu ye na yemfa sabre ne ye yi ohene na ye pese ye de ne siso no na o invite nana no wona hemfie doma ahenkuro se omra okoye a ose osre ye ye yi no osra ono ni nipa ni tina nana mra mehu ye na yemfa no na kyesa o ye sa nipa ye kana sem se age kuran ono a nana no ba ye no in fact o de asere be kire nana no biu na kyesa ye mpre nu so na nam se na ada na dom ahene tim ye ntem sa sabio ye de nim se wo asemdibia a wonimu mra a sabio wote bono hafo bono de sen House of Chiefs a sabia mamre no so wonim ko ne fa so ye hene na adan na obeka we di a kire nanan se o meka nkire ye obi a oye mediation wo be mediate se o pa asomdwe wa ha no ba bi a wodi nsu atre kwa akoduru no na nanom ante ase sa na ngena sem na ntum ena yede on the 28 June 2022 de na hina mframfo esi akonwa so eho ne time ne start ye na kire se enya de ayasem kura de on be party na de na suma hin kuro hin kan ye ne bia no eye se bi on kontompo sem okọ Pentecost obi shuko Pentecost ne bi obi shuko Roma obi kwa asore foforo ye nyina ya Kristofo na mo de okan no kure ba akokora nim na me pese me busha na suma hin kuro hin se ono wo se one na hin na mframfo ye de omshidi form ko pe ye de omko ye de ne gazette ni gya na hin na mframfo na sema wo kan ne se ono de na e de se bi ye ni so hin foforo bi anka ne ho na me busha ono so se na odefo hin na mframfo na hin foforo bi ka ne ho wo hin foforo bi anka ne ho me sha ma busha na suma hin kuro hin se wono no CD forms hifo na prepare the call house ho ma no anya the traditional council na prepare ana ono na tam de call ye o therefore hina mframfo de enso hifo na prepare aye sua traditional council na prepare na omo de call ye afi ade ntini amfa na nane de anko ede ne ha wo munti a wo amfa na nane de anko
Saade na da ho ma mandamu sukoko baaye. Mandamu sukoko baaye no. High Court sunwane say wanhu nanano CD form eye new one kire say so ohene wa asem o oni asem o yenko gazette no wanhu. Yakwa appeal court no na saaje ekuna be gina mu se yemani nyina asem num no meka bi. Appeal court bo ni guye. Okogina ha mahema. Hema no so appeal court so wawu. Na ono nkwa na saman case nti obi ntimu nyina ho ma no. Ene ye bo krachi eguye. Ene appeal court share house se omumfa asem no enko. Eno so appeal court de no. Appeal court na di asem no foforo di amahina mfranfo se sunwane high court asem no mabo ato agu. Na mbom so ahinkro hene sa ada na ada ye gazette no. Ne de tama de hena mfranfo CD form ko no ono ankasa kan no na hemfie ho. Na ade nti na hena mfranfo de amfa ko nti court no share ne se na wotwe na nso omukọ gazette nana. Ye ba beduru ya regional house a do ma hene da no a sebi nnekora wa ya peace court judge. Ye de ye nim senka sebi o judge wo fie a efie jo basabasa mafie okura fie emrasem bi o de beto ba bi kama ma obi ate ne ho ase. Ni enim se sa judge we de ono be fa asem na bo no bo se ono di animu no okwa koka. Nananom sebi nsuatrefo no emfie num ne atena se. Free 2021 basis abiri ya de asem na hye ho sa yenim se asundwe nti tuatre mpe basabasa ti yenim se eye den ya nananom beka asem no de nokore atoba bieda ama tuatre anya ne ntoma pa afira enti yenim se ye de enu amu nyina ya nuanom tokwa bi ya ni entam na de ye hu ni se ya sisire kase pa ana regional house na nadom ahene da no pese osisi ye de ni position as judge no esisi yen eniti ye ntiase ene na ame ya ba board na ye nsantwerofo nchi amu bebrebe yi na suma henkuro no onhwe de ye se wono mabisa ne se hwan na de CD form koye na hena mfranfo so hefo na de CD form koye me se mabusa na suma henkuro hene se hwan na si hene ma nsu atre eye do ma hene ana regional house ana se eye nsu atre na the CD form ye de ko no na nanom ben na yi no ono masuma henkuro hene no na nanom ben na gi ni tumu ansa na obeye hene why na gi ni tumu ansa na obeye hene eye king makers ana se divisional chiefs na gi ni tumu ansa na obeye hene sara na therefore hena mfranfo so divisional chiefs e wonsu atre nyina gi ni tumu ana traditional council prepare the CD form and ye de ko ye sa agre pepepe meme ye Kristo ni mapa se ono a se de o kan de no Nyankopon se ye mu aten enti ono na de na no aka so ye Kristo ni me so me de ma no ka se me ye Kristo ni na meti ya obi obehu mi television so bia na obehu ba bia no ebehu se meme ye Kristo ni mapa me kan nokore e de kire Ghana man wiase ene na nasuma henkuro ne na nadom ahene ne na na wanchi hene nom na me yesra tunifo saade a oye ye no ono ani nua eye drobo man hene wanchi suma henkuro wanchi sekwa oba omotuko adu wasam na aba yi wasam ano na nyese enimu nsam o na suma henkuro enimu nsam bebre fa no ho ye won nsam se base yese ye dan nsam adi a ye bedan nsam adi nkomodi a wodi ni baabi enema akoso baabi na nka de nti na wo she register chi se wankwa bi foforo register de court register kan suata de che ho na nasuma henkuro kan suata de che ho ade nti na akoshe bi chi se won yesa ade no yempe yene ne ntokwa bia yesra no bebre yende de oya hene bia yebunu so oya hene se de yebu ya man hene no saa na yebu omo na mmom yase kokora man feso beta hene so a wo so mfere so de adu betare so na mo suma henkuro nim dwane na onim sie yen hwia trefo de
mfie num no ye wonsam a yaboa no gu wasafo mfie num ni nyina na bia wote asem so ananka obetena yasem so bia ye won ho asem nanso enye saa bi ne ye de beka sere na kan ye nsi yentom ago emfa hata abonten yem tuyenum tuo bebrebe emma nipa hu na mo no kore na ye pe se Ghana mpanifo nyina nka bi mansu atre ye pasundwe wo bonoman mu ye mpe basabasa wo bonoman mu na do man hin tim betena se judge as a regional house president na omesai region no na omesai assemnie omesai Ghana mra no emaye na ye de ewobuo ma no ye da na se na mo te duru bia na nipa bia se bi meka ne da bia se oka bi ewom no onka bi mansu atre na su atre emfa no tuma pamfra no kore na nsu atre pe ye da ma se mo bae na suma hene ne ayi na wo ye interview no a oye ye no o ka asem ba ko bi wom na me pese na suma me kai no o so hene ne de o te ahemfie na nkonwa tuntum ye den e wo ne ho na o ka asem bi fa sampa ho na o de be fa mu be kan we yesu ye hene o te ahemfie me sira mo ba ye so o te ahemfie ne to ya kakra ni na ye ne de a wotim nkonwa tuntum nyina wo ne ho sere na ano obi so ase o meyi nkonwa tuntum ni mfiri a mrante be ya duonu ko ayi sine o mbegbo wuda ha ye wi e be kire no mo twetwe photos kakra wo ho pictures na mo hu se wo mo tempa ayi no de akuma bobo ma san ko mebriki akon nkonwa dam nti me busa na suma hin kro hin se ensu atra man hin no de pa na ha wo mo anti o mo ntimo ngezete no wo ye kakai e ma wo mo ana wa ye o mo den na nanu anasem bio no woka asem foforo na medi hu awre ho ba se okai se woni ye lawyer ene bo na man ye se ye ko gazette ye hini enti no ono so sa abre ne gazette no nti onfa ne de ye den emra ena omodu ne CD form ye den ekoye na ono de onyante ho mpani nsem kura ase sa ye hene no ye gazette no na nasuma nasem okan no koka na no on the 8th of May ya 2026 eno hu se sa na hena mframfo ya gazette no na mi busa ne se lawyer no a oka kire no no wansana kan kire lawyer na busa ne se wo do onuan na asem okan na bakosem se won betena nsuate na yetena ha na ye nsuo na osakwa ya amamre no enti wanwene ni nua no kakra so obebusa ni nua na se se na lawyer cancel uko ye na onua ne de no eyeye ana na oye ne case no eyeye wa musabi na suma ye ne de oso kan dokure na suma ye niam bebiri a chese ne hu adwiri yen na suma ka asem bi se wono asem no a esi wo house wa ye se ye maje ekuna mejon case no ono de wanka mra na mom oka ono na asem a wonim amamre na ode de kasa se ye betim de naka ho amamre ya twro no wo hefa na sa amamre no e wo hefa council of state member wo so fa mra nya adwuma na be da advice president wo mra ho bidibisi abe da advice no obi a wote wo se wo fa mra nya adwuma na wo anso ne na do ma he no nso ye judge ono ne te ho na se mo fa mra nya adwuma de a hwan na apese ode mra ya adwuma yede ye ntan wo mu na ye se wono anasem wo kan ye no ni ye twa ho bi ni ye de aye adanse ye de ama ne se okasa asem di a ni ye hu se na nasuma onye no krekafo na nasuma kro ya nasem na mu o se de obisa na no bisa ne se na ye se nsu atrefo mo de asem bi ko Supreme Court o se ya se entokwa ne de se bio se omukọ gazette na nanu a omu consider the CD form no a na anu ade omu de baaye no o se research committee ne standing committee de ma wo mu se omukọ gazette na nanu a na hene ba ko no omu anye fair ama no
Ohini baako bɛn ɛna ɛwɔ nsuatrɛ. CD form baako pɛ na ɛwɔ mo hɔ. Yɛayɛ search ni nyinaa CD form baako pɛ na ɛwɔ mo hɔ. A egu fa aso sese ya. CD form baako pɛ ɛyɛ hena mfranfo CD form. Na fe ohene foforo bɛn CD form na wo pɛ. Na ɔno ne deɛ na ɔmo challenge ni no. Wɔn deɛ yɛ sɛ ɔmo ba bɛ prapra ne dan mu anaasɛ wɔn bɛ sɛ nsuo amana dware. Ɛnya akonnwa koraa na ɔmo deɛ ɔmo pɛ. Nti ɔmo so ɔmo nyɛ nipa ɔmo pɛ akonnwa no. Na adɛn. Yɛ nsuo atlefo sɛ nipa ɔyɛ candidate yɛ de na ba yɛ refuse to sɛ yɛ mpɛ no. Ɛnneɛma baako mmienu bi wɔ ho yɛ ma hema ate yɛ press conference eti nkan yɛ kan. Afei die bio na wo sɛ wokɔko ntɔkwa na ma no. Onipa appeal court ayi na free sɛ wonyɛ wontim ka case no ma ne yɛyi. Na yɛde aba na appeal court no de mmara no aba sɛ monkɔ gazette na no. Ɛdeɛ bɛn pa na kyerɛ wɔ mo so a mo a mote president na ase. Na mo ne di nkɔmɔ mo ka kyerɛ yɛn sɛ mo de mo mfa mmara ne yɛ adwuma. Na mbom tɔkwa no mo afei de mo aworo mo ne yɛ bɛko ntɔkwa no. Na anom ka sɛ wo yɛ referee awɔ ringi mu di ase yɛ bo obi ba ko sɛ yo nipa yɛ bo no dodo krachi free na me wa waginam na nipa na ko. Wo te ne ba ni sɛm wɛ. Na regional house bono president ɛyɛ na Agyeman Badu wo ne suma hinkro hene. Wo mo enhwɛ emfa nokore ento ba bi a ɛda na asomdwe mmra na yɛ de empɛ basabasa. Sabe ya obia ba be hye ne nan ase na yenya bono ai ne aka His Royal Majesty na Nadoma hene bono hene aha na bono hene na esa bono hene no ono ene ehwe bono ni nyina so enti usai wa ukrom wi a obesa abesoi a kire wono ba se yakɔ bono honum sesie ya nkro no kra bi soso sene doma Satama na Nadoma hene ye mpene ye nti ase ye masei no nam ka so opede Tama na Nadoma hene di asante si ho amen ne otan ya beto asante ne domafo ntem ne bunufuo bi mu ntem no nam ka so opede na mo bona baso na wano tene na Monica sa na mo ka so opede e wodoma nam ka so opede enti esana mu twato wana no aso na mu yeye o enua so na mu di abusia na Nadoma hene kwa to the sense yes nsu atere omu ohonu ma na omu hu se bambo kofo bi esi afri moto so moto no ye lance se ya mu no dwan omu ba omu bo wra nsu atere honom ni nyina ne se yes ahemfo amu wo nsu atere wo nyina mu get it out omu bo wra edan na ye akunya tuntum dan nim se omu kwa kofa akunya tuntum no esan se aboa no ne ntakra ne mane ya aboa na ntakra bo na de ne efanyinam kwatere kwa enti si abefa akunya tuntum ni afiri wo de ene ohene se wote akunya so akunya be na wote so ohene ese wote akunya so akunya be na wote so na abusia ye keka enniema o makomu ho na dabe hene na namafo ka kire wa ohukura bedwuru ne ahutese wotinsu atira ahobambo ade ahobambo pade woni bi na omu seso ye aposifo omu ban ya omu de omu abebo omu ban sanse omu di audios kire se audio ye pia bonten obi din wom ne wom kire se na amfamfo oti akonya so yi omu nkokunu na afo omu nkoto na amu ntontwene tamale na amu kura no nsu atirafo nyakura no masie no maye na dotiye omu mekunu audio no mu de akọ police ya antehwe o ma ya reporter ma police ya antehwe enti efri na ekura di omu de sa wo se wo de beba omu se de besi agani otu a omu beto enam so omu tisi ahemfie omu se nkrofo e wo ho so kitekita 20 omu antimi amfa eye no nti next time biem so omu ba na sa nkrofo ni wa na chese omu befa akunya tuntum ni de akọ na ada behina kasa enti yenkwai ni yenkotie na amafo efa ahomba bonsam niema omu fm ewo nsu atere ho no na hene mafo nsu atere man hene da behene ne me yenti a ya frem no eye nema bi a ekoso obon ha efa ahensem ho enu ti epese wiase nyina hu niema a ekoso a bi esane nsu atere yasi nsu atere man hene mfi num ni
bosome we yam de to so du no wotwena na na o wa ahemfia nkonya tuntum no ho amamre bia abonofo ye ede na na nisisu ya bibia awie asem we ma yehema ana owo ho samre no na hwema kese oyi nipa bi ne ba prinsia ama kimekes no arejete ne prinsia so onye de hye odi sata konwa bi enye ye ewie na nanu ma ase no so de ko original House of Chiefs sebe ke man se nipa wode ne ba ye no yamfa man ne yafa adehye no foforo edinati so ewa manso twin mu na be mfimi nu ne achi ni na nanu free na mrakwa mu ni se odo ase ko court no amfo obi an join ni ana obi ameka ase no ho onkwa de ko na ugudi a asem no so awu a obi ani achi ema ya lawyer for ye nkrata de ko ye regional House of Chiefs e bono ha sa ase ni se na tie nti mu hwena mu gazette na na onye free House of Chiefs no ekote abadwaku nipa miensa ye ensokoman hene wanchi ena suma regional House of Chiefs etise high court e Uganda ha mra nya amamre nkwa ne mra ka ho ahense no na de mra bebre akeka ho mra be de mu aye ba no ani jese mba ko mu se lawyer no a odu house nyina afro ka che be se mra bie ni ho se obi betime freche se nipa a wawu no obegina mama no se futu e maaye ansa na bebebu aten nsoko man hene atwe na no descend ba se ono so ma mra bie ni ho a wetu am obi abeginam se ombra me ginam ntwa manso ne ni jode ba ne se hema no bo ni din nti obi gema atwa manso no arawo se mba ko se ono kwa anya hema no busuani ono jo fi kusi ase hema no princess so e busuam you enti ewie no suma de ene wanchi de ye se sa asemba no wo ho a o capacity oni capacity e ma no megye no nka yihu se mara bie ni ho a e support ne be ka no tie ma sa asem we so the call National House ekodu National House for my nkrata de brother Bonija House se asena free bensem abiduru soro e sa asem Magistrate Court e de go High Court no Magistrate Court no se mo infanto na be die wa se mo gya to ho asem we akọ ya bra ben nkrata mpiri no se National House for se asena obe ho benja na benka beda yasura Yohan ba fre dasi mumra e kwado dan ho a ya tu ahye e wo National House a yeka capacity no yenya hu niti se nipa no capacity oni capacity magiti ya ma sa nipa no mra meginam no me ka sen no na obi ni capacity obegina asem se ma na yie a ye wo judge panyina oni ye president of the house ini se mra no kra chia nkobetene no ono so di akire na be ye ne be ye asuma wanchi ni soko no be da so ginam se ye mra ne nka sen no eni mra e Uganda ha be gina so dia ye na ya mananso ho odi asere kodan suya akọ se be mfa ne krata nko suyanfo ne ye se be de kwa onye yie ye se mra kwa mu no etutu anamon odi asere kro ya kwa Peace Court e Kumase a Peace Court no e ka se mra bie ni wa esi na kwan se be ngazete no di wan be na otwe be mfa krata nko ebudu suya be da Regional House of Chiefs adoma aduma mbadu da no no odi mra no no ya Peace Court na be na kono ne judge sama ruling o tere sunya se da o ma ne nya aduma e minin so no so ko no ma ruling bi amfa nya aduma be ne dele a yenim eno a Peace Court on the ba mu se nipa no o person o sambam as interested party a obegye ma hema no mra bi an support no na Ghana cry o queen mother ini queen father no no obegye mu se bi ma a o yo ubuche ne obegye mu ti sa papa no capacity kuya no National House it is a ruling the bar Regional House as be tehe ya yo se nka aboa ni tipura asere nyina pro do ma hena nko ni mumra no a o ye president nko ontu we di banye ni si ono ye hu so opiapia be ama sa asem no e ba ye no be de ba se be person de asem no state of education e ko a Peace Court share that say mra na benhwe sebe granted da ye call ya Bonija House of Chiefs ama a ya bu course credit ya tia be 15,000 sebe nkotua ya sebe tua na nka be na nkrata akwa ya te ya be ba san apaja Bonija House of Chiefs ni so entenje afo no
ono ankasa kwe ne nkrata nyina de asene ko Supreme Court ebi de asem beja o se kama bia na wo de asene kafa ese bankaza buruja hazo chisa begina ma be pem sebe ne nanu ma wo nsiatre ene nsiatre Traditional Council e ko twama nso no Supreme Court interest ben ne be wo nsiatre ko sade da ho ansa na doma e be sera ko na anu suma man hene ye ka press conference wa se mo de asem be tu bia say asena be ye no be de benye aloyafo nyemra no be kan ye na amamre na minister sumafo amamre nko na Ghana fo amamre nko de aminim so obi dina sama ba asase kwa ha manso be de aba se na keka mai but ni obere no oginamu amfa bia adam nko ama ba kontenkro no owu a oje na nanti no wo pase ane na bi emeginamu ntwe mra wo Ghana ha nsem bebre ya okan no ado Pentecost elder na me yeso se elder betumaji troway ye ono ho adanse je bebre ya bi kwa ye audio se mu ya de be yini na de apie a ono na ahye ye register se onfa ye ya sen nko Supreme Court so pa e be yisa anya mana apie no wahu na elder na oye no waya abonfo yina hu mradu se boni abaye no bro ha no be ka ti bom za na wo ya adwempo wa chire de a ba ne benim minim se instructor ebi aye ma house ko na badwene se bi aye kwa kodom ba bi o e bi aye do no de sa san be fi Hasan en fi ahe na ni aye ko pa no ho nye ho ne ye de ko ye be pese be ye no ye de ye mra kwa mu ne ye de be ye adwuma ye ne suma nsoko wanchi drobo eni bi ani asem ye ne ye hema de ba ye hema na wu be ma se nungu na ye nto aso ntra se nuafo na se ba ka se ba je asem se be ko ka na bakunya Supreme Court se be bono House of Chiefs when you started for Chamanson there, you know be a Samran free. Efa Nanadoma, Henry Diano so a binimag say, a dinner bomb. And yes, be a tino. A di booma, Nanadoma, Hene, Suma, and Nanamina. Nananon dear Kanya Terakunya Tuntuswa, no cre, Anna Odia Woduma. A Kunyabu Atras no do to Corano on her, a Kunyabu of you. She always said, Binim at the canta, Mfienum ni atena se ahwa na nyema no ba bia cha kono cha na chia ye di kan mra ba se ye hene we Professor Makroman se wu ya di bia beba no nananum chia se e be se etu anamon bi esoma nanan ba ko moko na do ma hene okochia no sabre na nipa miunu atwebeti a ye etu be ho anamon na do ma hene ni sa chatre hene na ye hemfo bia yesoma no ka se omra na ne hima no bo ni di no yemfa no mesi so na ba baka no de hemfo na baka no wi aba piska ma bani bia pene ma bia tra na ba ya ni hu se akonwasem aya de sesem ahensem mu no ne ade woni di nye ne kom de no enye sika ne de to akonwa nti oya enye yi enemenum erinamua mesanko ba se akonwasem nananom atimi ede nanahina mfamfo asiso ya mamre nyina wi asenwe ba ho ne ye sen ko be pre neutral rule ye wo ha na ye te se on na prapra yi o prapra be dubrekum o ye so ba mafo so no oto nsa fra nipa no a mebo ni di anye yi no so ne ye hene to nsia no na be gina ho a no o che na tade so prapra ma sa nipa no be gina ho so ne ye hene kinetiri so ma bum bi di no wande be tindi amamo ntatra mafo so ma oni di nkomo se oni uzata hene owie ye no oma be emblem manana no giye obo nu mu ase koto wo sabapare nim meaning say nanado ma hene agi se ni panatum so oni ye hene nipo ye candidate nkoye tuntum no onya hu ebiye ho onti ahin floti bekum onti fiatre nanado ma hene ne koye ba ko ma ko ye videos e wo uzata ma foso nipo awe ye mfama na ya mfama no se wo na koye ba ko ene didi mu a yase mi ba ye mwase aji adum se kwambia aso ese de moji sani pere gina nchen hima no wi enso moyi na gina nchen ese de mwankasa di na chiza president ayo do man hine no technically en sen ka bitu be fosa mra kwa mu we nya adwuma appeal court yi ba pe waba to ese mwankasa na ma fa ase ne se wo de ko Supreme Court eni so atra ba betwe e de ka na do man hine ni mo oye no yi hu se otrofo from pitiase no e ba be prince amre nyina no na de bia ni wa ya chese opa asumjo o chatra yenim ni open candidate no se bia se nipa no ba o du chate ba ko se do ma se dia mitimi kire ana o ye ne de kire se
on pese ye hin no a Chatelefo agina to no be ye no mum etra doma anu sunyan no si hin ma Chatra ye security ana ye bambo sem e wo kuruma no e be ka se edu obi a entwa yi nti America no se be se mfie mienu ekobensani no edi ma be bosumi nan a yenya attacks e wo ha yo wa be na binim e de ka matumen be 5 and 6 efibrekum na baba be gina ni mu ha amane a biasma be se be me pa na na wa ahemfia no ne ya wo ha nyina be nyi mfria se ya makwan a de be bia be fanye ye abiaba ama di akoma Ghana Police Service ya yes abem pren 9 na no da de kra na ba ya kete yo ha na binim adi moto yen license ye unregistered ones e ba ye di pa be se 5 and I say bo be wura ya ba be wura ahemfia eye den a asema be kan ne se ba asema be se be mra na obi o ha bia be meyi ni mfia ye ko hwe ya obi ye ko be tuntun wo no gate iron gate na ubu na se na ko be ko be tuntun wo no ba break no be de kuma e ba so be se nkuratu na yetie ye ne se na mrantena ba na bi so ha be kuratu be hu ba be ne be na be ko gina abontene ye bom modene sa memenda no e ma a police for aso tie police for 2 moto ni car ba be duru ha ba nya arrest bia be ja ni pam be ko kwa enu che se ndi a chire ko police for ko ye formal complaint amo kan ne se omo ntimi identify sankofo no ye te ha ama bi ma ko meeting audio no aba se be mra na be hina o edasi so no be nkuru kra be ko yini ntu tabalikwa mba bi enya sa audio nyina de bi koma IGP nyina ebe pemne bi anka we ne aduru no ya hu se bia ntimi amọ ho ban a wanka se so bo ho ban nananum ayese ese de ni to abambofo so a nyema enkoye mai yankasa ya ayese be bo ho ban yedumi ntre fi ma bi emikoye ahimfie yesia no enya aban bia ne simaye ye nananum ebesi ya ewom mbane na mom se ye je kuran se ye bia ba hade a ene ye sani pa no ni obepia na bia na mu ni ye ato abonten go se ye no ya tena ya se be kun ya ene nka police bo nya kwan abaja ahimfie abozo se ha nye secured ba beta ye bu mprensia ya make official complaint but ba ho kura nu ayo adwuma nsani nyina ya se twe nkata ya twe ya bono a ya ne se ya nkasa ya bono ba ise di ya bom modern e di audio bibiri akwa abanim ya di krata bibiri ko adanse bibiri ko se me kan police for kura bibiduru amaduma nya arrest asena ko ni aduru no se bia mo ho ban ya wa bo ho ban di pese ya de sa won ni we kwa bonten se wa ye besuma se bra suatre man hina himfie na nya de ya ne no te ha na obebie pu na nkura safo aye de ama na o fa ho asem ebewura ha de a ene na nye bi ni kumantwi ne ye kan se uye be ma oba bi a bisu be ma oba bi kama nya hoden kura de nye ne fie ye ka che be pani ewura mu bia so no fie ndi se bia de be ba se o be bi sa de anama ye se be bo ye nanan ma japade ho ba de se ye nkonwa se ye de pani fo ka se ye de nsa kwa himfie a ensa na chi no se oba de na ye nimu de a ye fa so ye nsa wachi de onsa nko biom na mo nye be ya ne se e obo ho ban na so ne ye se eto no ato eno ano no nkrata ne bi nyina akoma ye ra IGP aduru ho audios ka ho ne nso ye mfi wo mu enso atraman madaro mamani mu amesira kasa kakra ye nyina wa ha se nanana pole to nanana wonse ado ya e wo nsu atre se ye nsu atrefo bi ne kunu se ye nsu atre na obewu ye na nka ne nyina odomu enka ne ye hwese nka mbaka bibi afa ho se boni we de da bi nsu atre man ntimi ni nsu atre man ye beboa ama onipa wo kumpole no ya hunu na nsu ebesi na ya hu enti eya na ya pa ye se wodo wa de wase misa be kwa akoma Ghana Police Service na Ghana Police Service enya anu ye mfama ya papa ya papa ya se fem papa enti na najiman bedu wada roma wani mu amesira oni de kasa kakra wa fena ode hye pon na najiman bedu
ase ahinsam bi abekoso wo bunu ho bia no wonsa hyem bi ahinsam bi abekoso wo bunu bia wonsa hyem next say opese wo ya bunu hene enti na opese wo ahinsam bia enti sampa de waje afa ana sampa hene be san kire wo sampa hene waje afa brekum de enra de ya woje faaye ya tete sa woje faaye adenti na nsu atere nso waje afai sa me de me hena banti wo so ono na moje na mo san kire kuro no ehin baabi ne yakwate se ohene foforo wo baabi timi edi ohene bre eye kuro bi sofo efa hin ne yakwate se asem we bi ye RIGPD ade na wo ye oman ya yatimu ya ho bambo ho nsem odua beka ho sa ya hunu hwe omu di evidence aba ne nkasa ye mu sete sadia evidence aba ye RIGP onkrofo no munya hwe o yesi omunya hwe omunya hwe nana sumahene ne chiami atoa nananom wonse ado ya nyine wo krom ha ye hu bi nana sumahene achiami sha fridge nana sumahene yesi nana sumahene koye aye eje chiami a wo sha fridge mu ehon so abode agu ni botom nana sumahene shede to amana te se de wo besie chiami no edu bra ye besie chiami nana sumahene kwotwa abode se body adua no twa eno ode koto amnanim kan atie gusu sebe ya obi anto nananom wonse edo ena na sumahene jinsa abode efa ye no wunyina asa me ya me chia me aye enso no oboa na mu hye fridge abusia no se anya hye ena abusia no ebepe ya asam ni kopie court ema court se nya hye mu koyi mu na monya aye no court koyi amu no mu ya aye no ena nana sumahene se onti ase nanso Erade adom nti omutimi ye aye na asomdwe mu wieye omu ya asomdwe ni wieye no nana sumahene se achiame mpoma no mu mfama no ena omu nso se da achiame mpoma no mfama ni sanse ochiame na wo ye aye kura no gya ne funu na amu wo fridge mu ena wo be ye aye ni gi hu sikadiye enti achiame mpoma no ye mfama nana sumahene yesi regional minister na o ye lawyer de ma wo mu nti oni kase bom afa ho aba beche omabusua panyini baako na bre omu beche no anaju da si omo obi adeda na omabusua panyini yi ene ne yire da oyire no okunu omu da adeja omu nse hwe Adam and Eve oman kan kire ni se kohyani kampo bra na ahye boxer bra ne emfa wonko na deja so saa ne so ne page de ne koye enti ebesi nne se omu nipa ne wo hen so omu de hye ne wo hen omu nim se wawuo so wote ase omu nim enti duabo wen koma na nasumahene ne regional minister se emre ye ni nka so se de ewura asante kotoko hene kan ye no regional minister wuji wudin enka regional minister de ye yi wo no se de Dr. Frank Amoako hene nananu mu bodja okobi nanso ahinsem de onfa nanu ntum ne de ne so obehwe na Kumase ne Ghana ne Asante Mantem mu akoye na SPSita nanso bunu regional minister de kame ya se bana ahinsem de bie bonidin bunu regional minister ntimi monidin wa ahinsem nyini din firimu da enti sa mre sumahene chiame wanya ne ba bi kura busua se duabo omuburu nyina omuburagu nana sumahene tiri so na bunu regional minister so na busua nsem o makaka ho de kakum yaje no kama fo nanum yenkwai na nsem a eni nuaburo maburo no yenkotie bi emfamra sisia Zo ya monza. Asasi ya bajinza no. Akumra da so nzadi o. Aso nu me bajinza no. Mo kasa. Aso ta bajinza no. Mo kasa. Aso kwa aju nzadi. Mo kasa. Konzia bajinza no, konzia bosom. Ko tinza mambo ho bajinza no mo. Andwanya ma nzadi. Bo chiri wa nzadi. Kasa. Busumia sa hota ye. Shama hira busuya ye hu na mane. Awo kwa breku sini akwa bo azam regional minister
amane papa ye dia fam Polisi panyini kan. baya via ngunu de wa twe amanzoa papa ne ye ne waya Nenda babo rejam ni. funu ya ye ka ho asem a wa ba chi mofa anajo wa hia pieto ane oyire bia da ho kwatere kwa ba pempo no se kromvo obi a wa twa ni pati ba pagya no ohia atare he na bo a ba chi na ba dine ba kwa ni ya ka se ye nim ba bi o gina Obra kusi kwa tutu aja gufa. aye akwaboa tumi wa nyandi ndc di amane ndi ni di asem no a aya bebu anefo njanhye kwamna kusi di to na jan katasie cha me hini funu so akwaboa ni di asem gini bebu anefo Nanda ya baya. kwamna kusi ga se funu ye besie ni wiem Piao kasa. amba so ambamba vienum di papa ma ya kwana ro wo ya wa twituo akwa wu ma bra Kire be nya bia ndra no sa wa atutu. Nadie tuatu wa tu ni jangufa odaso ya regional office wodi sunwane banga ke ho asem ni otutu no krem aya twa hu picture dia mama ni nyina Otufunu tu. akwaboa ni regional office banga ho asem Otufunu tu okurem. asem da dia ya nya wini se abusu pa yin ni abakoma hin benzi ebefunu ya ko yifunu a ya ro ya twere krata ma resac ne amanu bayemvu nyina se benfa ba ho odene ani ba ni monyam da akire no kwamna kusi ni akwaboa buru regional minister ba ko fa nipa se be matututu obenguye ba ma yenzie papa ke Ghana mani hai ya sraba ni bayemvu nipa owu a benzie no ya mrama Agwa hopa. Ya fiefunu ya ya. ya sia bia funu ye ya nga ya zinzi ni wiem no anga fiji ke so ya kwabuo so ya kwabra kusio nipa kwa ne za ya sia bia ni ko sia bio po ya ne za ya sia bia na nanu ko tuza mavue Ukuba fa akuna sia kusia ya di yan han ya manye nyina tete ya ne za ya funu ya se ya busia ya ba ti ya hu abata ya ni na Amande hunzana tani bakura yeguri bengunzo ni bakura mani abachima fa na tie tani bakura bia kango pa ni kiwo Bosia ade na ekoso akomna se kia me hene fie me na me fro me na andu bosia akomna se busia panini asema hamno ni na mama obase so yo nananom Ghana man aban ene ne mpanimfo niema bia ekoso owo akomna ase sunwa abure so eye yofa na najan katachi a na oye suma acha mehene okwa kura ma asam no ye adaja ma ye ne na suma ma hene twe a na kwato ma ye se ye mesie furu no ofa ho ne nko aba ye ayie no a ya ye abusia no amoya amane oye ayie no wanya furu na afie oye ayie no gisika gunu botum kosie kosie amum no twabode dua kotie akire ne kwato ma ye se yenzie ye de hie no ampa na anu ye sie na no akire boko ye de enim se akire adin na ba bia aduru no aburu ye so ye wie na tiabi ya se regional minister se ye mra sunyan abusie nyina koduru sunyan na eduru ye koduru sunyan no regional minister frɛ office wa ye hu asem titire obi andi a ofrɛ efise na osusu se ye ke ya basabasa besi Ojigie ina na odiye koduru ha abisem obi se ye hu mu asem bia nra anajo ye ofa ba ko a ohwe fie abakuma hene nura ne atia ne za anajo ba donko ye hu ya za police fo baba ya one ne yire dadani baba pan wuru ba man papa pan mu a one ne yire bada badam baba nyina anajo no a sa break kura ye hu ba bi potia badol kwa ndi ani awiai ya pesa aban ane ne mpanimfo na nanom aho ka bia yiye ane ministers mpanimfo soro ma mpanyini ya srawo sa awiai akoma asem mpanimfo ya hia sa wonka asem bi ma sa fatasa yanipa wu no fatasa yenya ba bi fie no a aye smafo a wonka bi ma na regional minister no ye ngusa oba sunbie ma na se oba tokako ye dube hu ya awiai ya sem ti awane se munka bi ma na akoma tufo yani abra fresh nyare ka tire ye se ne dia so ni ope asuma no yakwa ekoduru ho no
kasapo wa mayanga bi ni obisa na nada ni ba be che no nra na dwuda so mi ya ne se hini osie ni nipa he ma ne kire no ba bi kuro potin a osie no ma wo ka kire ye se ne ye nza ne mra na se ohia ya wo ba fere ye mbra ba fere yo abeo anaju da so papa ke ne oyire beda ba ya donko ne wosoma police fo ma be fa no anaju ke ba be po sabi agopo nga be mo na no amiepo no na be hu sa ni wa pempono ke ewu da dan kin bu pono ke yani ati papa ki di ne pie e di tuo bu boro de ne kwa na Sumahene enso no nti Sumahene regional minister Emma Bono ena afi na adomahene ye bomudin dodo nanse ye bomudin na Sumahene ye bomudin enso atere de na Sumahene udin wom enso atere de video bi emre bi achamo na Bono regional minister udin wom afi we nso so udin wom na adomahene video bi ekoso ahinsem bi ekoso no ade na nya wukra na na etwa udin abehye hunsanse ya tete udin wo bebrem yesra mo ya nyina nim sa ahinsem de nananum na yi ahinsem ya nyina nim sa Bono ho nso ye ni ohene bi a oye ohene kese a Bono ahemfu nyina ahye na se ba ye nim se Bono ye friend se na adom ahene e wo na ahemfu benkum nifa ene de keka ho ena na nso atera hene enso so e wo benkum nifa ne de keka ho hye na se ba ye ni se musudifo se de asantefo e wo musudifo ba ko pe se ye wura asante kotoko hene no ebi ni wo sa enti yesra mo ena obi ntimi mfiri ne man so mehye emra ma obi man enti mfiri eye doma mehye mra ma nsu atrefo sanse omu na ti omu mam no omu se de omu nsihye omu fa enti omu na nim kwan omba fa so a ombeyi omu elhene afa na Sumahene wada Roma yesrawo ekwan a wo fa so a wabekire eye ochiam ye wanya ne ba bi kro ne de hie de yesrawo sefa ne bra se be ya ede asomdue enso beba na Sumahene ma meka samfa ho de enti enim de asem ne se ye no kre se nya no kre ba omu se omu de asem no eja eye ensuo eye mo hwe TV no anugu so a wo hwe no o hwe ya na de adwunche ne ba onya subscribe ya no subscribe de amaye na na adwa na mte agwam ya busia ensem ne ye bebre ene gu ho no ma ye be kenkan na afi ya to aso de amaye yan kenkan krofo adwunche na afi ye mfa emamo Kwame was it this man again na Adomahene jinidin enso atere kra de na Adomahene nkefa ho bei se wo koyi hene de ama enso atere manye hene no omunsi no wa bre enso atere traditional council ewo kings makers wo ha omu na ye asi ahene ne etu ahene enti domani enso atere kra de nke mutwe kra o what Adomahene is looking for in this world actually unless we ask him cause we don't know brekum dia ba enra ya na Adomahene na ho bom mu e na afa de ensu aterefo so abekasa na atimu se ade na ta o mache audio atimi akopie IGP ho de na atimu se ensam hihye ho no mpa Lucius so say Adomahene haven't you done enough unless you ask him cause Lucius wadwen kirari de this e kokko bisa no konso de na ebeye den pa ebeye den ena pa was Adomahene wudwu wo ena pa Asembe nya abotre Brian o se Adomahene anim guase aba eno de yentimi nkire se nanim guase aba ana se maye ba de nso atere man ka nyina ne se na Adomahene enye ono na obeyi ohina ma wo mu se na Adomahene se nso atere man hene na o mayi no mpe a ene enye na asem nye o masem omu no na ye nso atere man ene omu ye man hene na Adomahene so ye man hene enti omu ntimi ono ntimi nyi ohene ema nsu atere man abusu ansam ne doso yento asoi na afa nsam e wo ho no yenkonkohwie emfamro monhwe TV no anegusu a wo hwe no
o hye na na odi adwenkyerɛ na ba wonya subscribe ya no subscribe na afi wa share amodofo bi enya bi ahye amaye fe kama watre enti aha mre de ehohuru ono omu twe na twetan asam na kwa akopiem e Buno Regional House of Chief Buno Regional say omu enye ohene na insu atia traditional council ayi no entum san say na adom ahene yi fofra ma nti omu nyintum ekopiem osunyan high court and asam na be appeal say Omungazeti ohene na insu atrafo traditional council ayi no nanso so omu se da chinchina atwa omungazeti no sa ohene insu atra man hene eni suma man hene nyina CD na kokodi eye Buno Regional House of Chief ya gazeti suma man hene nanso insu atra ni de yesi an gazeti san say na adoma hene chusu ohene ma akuro no enti omunye insu atra ya man hene nana adoma hene ya man hene na afa ya dai na man hene mienu o man hene ba kutim kase meyi hene e de ama ukro o ma ba ba fini ma gu abonte na abusuan secret o ma ba hwiagu woni de ese woni ensese meka cho samre na nasuma man hene na chia me abusuafo nso de nuabro na akwa ama ono na Buno Regional Minister eni nyina ne se nasuma man hene chia me afirimu wato nananom wonse do nasuma man hene jamu no wo kire akoye ayi age hu sika agu ne botom owie ya wo se achiame poma no abusuan ne mfamle na abusuan no so omu mfamle ne mfamle ne kina ne santi oma ba ba kire omu busuan panyini ba akwa ewa abusuan nim sabi ekwan yo mfa so omu kire ne no na wone ne yire ne ho kani ni dabirichi ada abusuan midnight omu nyina abo adeja ye ba be fa opanyini ni kwai wa bra na deja ada so tabo na edi ahusie omu anhwe ni nyina nim ba kire ne kwa omu susu se eye Buno Regional Minister eni suma man hene na aka abo mienu a omudi se adwuma no ento ma frɛ nananom ensunsuwa atwi ho ahia se dia suma man hene no omudie no mumra na afa omedi bi ma no ensan so omudi hye ne ye ne besi nne omunim ba bi owo se wadidi se wawu se wayede ye no ane sai na ame na ye betoto ensam ne doso ye bebo ne bede ne ye hwiem e de agum nhwe TV onya subscribe ye emane ha o hwase hoy monhwe TV logo ni da ho subscribe boso fansa boso ne mia bell notification so fakoto o se be ye de nsem de wansem polo coach cobra ma gentre ha ebeguso a oni de edi kan a obedi kan enya na afi wa share video na modofo bi enya bi ahye e ma remfi se e ya adwenkyere into the better comment section ho e de ama monhwe TV e na na adwa na mte agam ye busia nsem no ye pense. This is day 1 with my husband doing Tai Chi with Muscle Booster. This is day 28 with my husband doing Tai Chi with Muscle Booster. I started to use a Muscle Booster because I wanted something I could actually do from home. It gave me a chair Tai Chi. Na pole oye kotoko fana abusia ban kotoko boko na odi muntintimman sabi nkrofo akwamkafo bi wo ne sekan a ohwere ne nkwa so omu firi nsu atira so omu firi nsu atira wada ama mepagya mensa mintimi nkyere nanso ebesi ne yenya hunu se kwa abnane ana obenten ena edi se wuo no se kure na meka ho ase wei enye kum na ya ahensem yesi be mfie num nie ena kire se ahensem matwene twan ya twene man nanso mu ye se nsu atira de eba ni kom ye eba ni pepepe ye eba na sumdue dia omu ye number 1 enti ko mu nka ho hwe nanso nso ta appointed ni bebrebe a woje wo yeyi waboni wayeyi wayiboni nesa wo se menkasa metire hunti metira wa baba na yimi akofie a ye beserew ama wanhwe ya boso mekura wo mpie dem wo mpie abonten da na abusia ene nipa woni ye bekasa ye nana aboadom agen yawo ono eye insu atira man hene ni benkum hene ene waji adwa so microphone na o se anana adwa nsam ha me na me se opanyini nana wada amahwe ni nyina agu ho benkum hene kwa ye wratnase a me kira man hene de man insu atira tenase a otena ne benkum so enti benkum fekuo no ona da no na abusia ensam ne de wakabi wose ahensam ba de a ye nyina ye nim kwan ahensam ba ye faso ye prepre enti ye yiwa efie huehunu se feeling kikaye bia ni ho edem de ni bia ni ho onkodi boni bia na afa ya makwan na ye de wa bekire ye de wo bekire wi a ye wo kings makers won na etu ahene ne yesi ahene for e wo traditional council bia mu enti nso atra traditional council kings makers
ene tena ase susu se na ne asomasi ni obenten ne yi no nti ye de yi asomasi enti ni po mu kwatena ase a omuyi no enye obi asa de hyebranti a ohene amfanfo ono ne de hyebranti omuyi no mde ni si akonya so enti wukọ nso atra ohene nso atra manya yi no so omra no obedi won so eye ohene amfanfo ono ena eye nso atra man na yi no na busia nso atra man yi wuwi a na nso atra man na be prepare with CD forms na fa omudi akoma region ne kwa den region ni chi kasa mu na nka mi pay mantemfo no no omudi akoma ahemfo mu da o ma no o mantem honum na fa o magazette o mhwem ya no magazette na wose ansa na omusi hene no na adoma hene ti se omasi hene no omu yiyi hene no omu yi do bedi akonya no na adoma hene efreye ofra hene ba ko ewo ahemfie ho ena oba ne ho odoma ahenkuro ho na ahemfie ho na one ne tena ase nti okoye na chese de hyebrantia foforo ete ho na de hyebrantia na wote ho na nya de hyebrantia bia se agye kuna na wote na nadoma hene nchen na nadoma hene se agye kuna ye de hyebrantia enso atra man hema yi no enti monko na momfa no kosi akonya tuntum ne so na won san fa nkire enso atra man na nikaza ne nyamu no oma na nadoma hene ema enso atra man se on the 30th of June monko I think last year some na yeke you cause June ye see me this say ye nyan ru bebia na nadoma hene so on the 30th of June enso atra man monko yi hene mo yi hene ni wi a monfa na mekire me na nadoma hene and on the 28th of June ene enso atra man eyi ohene amfanfo ene omni ni si akonya so on the 28th of June omu yi ohene amfanfo omni ni si akonya so no ene na nadoma hene frɛ se dabi modi ni si akonya so a enye yiye enti omni ni si akonya so manfo na nkɔkire na nadoma hene sanse omu ni ye man hene na nadoma hene so ye man hene sani se wunti na man hene ma ne ho se de nkɔkire man hene onya bunu onya ohene a woda bunu nyina no eye bunu regional house of chief wo na ayi as president onya bunu nyina fekuo ti se de ye ba asanteman mu a ye yi hene wi a ye de ne betire ye wu asama ne be so ai kire asante hene no onya bi enti ye mfa ne mekire wo ne mfa ne mekire wo kina ana ozo mfa ne mekire m de ene osa ohene ne menyine ntum na hema na oteso no eyi agye kuna no de se branch agye kuna se ono ena emedi ade enti ono mom na momfa ni no se dabi enya wo na nadoma hene na wo beyi ohene amaye eye ye ne aye wo atra nkonya fie ho no ye ne yeyi ohene enti ye na ye wo se yeyi ohene enti ye ne yeyi ohene enti samumpo ohene amfanfo no ono ene nsu atre hene abusia be ye achema menche ebe ye deja enti omude ne CD forms akọ National House of Chief for adana omudi CD forms ne kono na suma hene suma ahinkro hene a obi anim se suma hene no omumi anu nyina na de omu CD forms ekoye nanso National Bono Regional House of Chief for eje na suma hene CD forms no gazette na suma hene o man gazette ohene amfanfo eye nsu atra hene o mu gazette na suma hene o man gazette nsu atra hene ana eye suma ebe gina monten so kase de enti o mu gazette wono no suma hene na o man gazette nsu atra man hene ne se ono no suma hene no time a omu kwa gazette no ono obi ampira konya no na ye ono nko a ena nso ache traditional council for enso say omu nso time a omu nso di nana nso atere man hene na eba no ono nso oni obi ampire
eye na nadom ahene ni mom na yi obi ma ne se omu ni nyiwe ema ni nswan na nya ono no enye omu traditional cancer atu ahene ni asi ahene fo na ewo nsu atere honom no emom ene eye sa enti nipa omu no yi no ono eye nipa kontonkro no nso ni obi ampre ho ene wo bisa na nasuma se enye tradition ono na oyesuma hene na ose ye je ne nkrata atu mu Bono Regional House of Chief for honom enye sa nipa kro ya nya ayi na nanem atankonye wo suma honom ena de nkrata ne koye ana na ono na de nkrata ne koye se ye nananom e wo honom na prepare nkrata ne koye de ene nananom e wo nsu atere so na prepare na nsu atere man hene de a omuso de nkonti ade nti no mu gazette no o man gazette no enti wo mu bisa na nasuma hene se ye nipa ba akopesei na ye dia fine but traditional council na wo suma ni nyina ena tena se prepare ye omude koye enti ade na traditional council wo nsu atere a prepare so nsu atere hene de no omude kona no de mosimu nyintu na fe de mosimu nyintu na omude kona nsu so ye prepare ye CD forms na omude ko na Regional House of Chief for Bono no eyo ono no na nasuma hene na de koye ananse na nanem atrankonya prepare na de koye enu so mu bisa na nasuma hene enti se na nasuma hene tina baabi se ye gazette na nsu atra man hene na nya yedia munsi ne hu oboa enti o hene ne kan ya benkum hene kan ya nsu atra benkum hene e kan ye se mandamus mentimi nwase basabasa yesiye na asam ne kura kokopie Sunyan High Court ka kire omu prenya fa se omu hu se CD forms bia meka omu nsa e kire se omu ngazati ohene no nso atra man hene CD forms bia ni ho sa se omu nkonko gazati nso atra man hene asam ne kokopie mu appeal court no omu nim se Nana Jiman bedu osi ade ye oye na nadom ahene no owa appeal court wakosuku adru akiri sabi onimude enti senko de niema betutu ye nke meduru sa pempenso so na nadom ahene na SS jagum ama asam na adru appeal court no eye de hibrantie ye na nadom ahene yi no no ebegina mu se obegiram di ama nana doma ayi nana nsu atere hema a wanya ne ba bi ko appeal court no ma ne ti ase se ensu atra hima wa firim oni ti azefo asase so o se ba court no so no nko na ba ye nti obi gina mma na enye ye o se nko ne nko obedi adanse atre ade de nti a ono no eye agei no agei kuna no e wo se ye de ni si nsu atra konya ne so na ye yi de se branti a nsu atra man na yi no ye yi ni si nchen enti appeal court ka chom say within 1 week omunko Bono Regional House of Chief for enko no omunko gazette eye ohene a nsu atra man ayi no me kire ohene amfanfo then so still na Bono Regional House of Chief for anye enti omu yo madwin so omunkasa ho omunte ho ntasuo nanso so no ade adoma ahene ye wo honom no omani nye ho Nando mahini di omani Nando mahini ya mahini insu atra so ya mahini enti adanse na nando mahini ya mahini na onu no betu so ohini di ama insu atre na opese ye yi ohini ni wi a omusa ade ne be kire onu nando mahini abusua na abankum hene ade ma insu atre man abehwe nsema guo na yenkwai na nsema na abankum hene ha no na obehwe guo no yenkonkotie bi emfamra sisia Yo, miniano media for ama ba ni mo ye nhyiamudie. Masem kakra bi na mpese meka ema wiase nyina ate Ghana mighty. Ba cho me ye frɛ me nana obo adom agyen yawo. Nsu atre man hene benkum hene. Na me pese Ghana man nyina ate. Na wiase nyina ate. Bono man nyina ba bia we sese o mote sa asem ya me kan. Na o mu hu se ensu atra ahensem no
eye ekino sede o mankasa yensu atrefo mintimu hu na hensam hya ase sede menua na ekasa mfiti ase no ye be hya ase foforo no a na regional house mpanimfo bi efre nananom bi efre ye hene ba ko de ne ko se wo mo sere nananom a akonwa no nananom o mehu ye na yemfa akonwa no emma de hema ayino no nanso amamere kwan so yanye ne sa sebi mpraduasa akonwa to na sebi wo faare na nkeka wo ho kra yemfa akonwa ma wo suban bi na enya yemfa akonwa ma wo nya de hye a yemfa akonwa ma nti nanane de amane bebo nananom no anya de nananom so mu omukohye asunwane manhene ahemfie wona ye fe nananom na omukohye aho ena na abosoma so nkra wie na ahemfie ena omukokohye aye ena omde saad ne kire nananom anso ha ewo mu ape ena yewura doma ahene na doma ahene frɛ sɛ opeso ni nsu atrefo ye mediation na asumdwe eba nsu atre na yesi hene na yede be kire no nti o the date to so ma yen say on the 30th day of June 2022 yesi hene na mfamra me kire no 28 June ni yesi hene no yesi hene ba ya wo se wonte ase o ma no wa frɛ na ba ko wo wa hemfie sere na nan kan ye no sere ma no di sem kire no oye mediation ni wie ye no achi na ofa ho wa edan ne ho se nana bi emra mehu yen na yemfa sabre ne ye ohene na ye pese ye de ne siso no na o invite nana no wona hemfie doma henkuro se omra okoya ose osre ne ye yin no osra ono ni nipa ni tina nana mra mehu yen na yemfa no na kyesa o ye sa nipa ye kana sem se age kuran ono a nana no baaye no in fact o de asere be kire nana no biu na kyesa ye mpre nu so na nam se na ada na doma ahene tim ye ntem sa sebio ye de ni hwe wo asemdibia a woni mu mra a sebio wote bono hafo bono at the saying House of Chiefs a sebia amamre no so wonim ko na fa so ye yihene na adan na obeka we di a kire nanan se o meka nkire ye obi a oye mediation wo be mediate se o pa asomdwe wa ha no ba bi a wodi nsu atre kwa akoduru no na nanom ante ase sa na ngena sem na ntum ena ya good catch something big this big oh whoosh hey see how she's smiling in her sleep what's going on in her dreams Nasco who be that guy Nasco big guy he be the AC this place chill like fridge true that's the Nasco power buddy we could enjoy am small na me pese me busha na suma henkuro hene se ono wo se one na na hena mframfo ye de omhidi form ko pe ye de omko ye de ne gazette ni gya na hena mframfo na sema wo ka ne se ono de na e de se bi ye ni so hene foforo bi anka ne ho na me busha ono so se na o de fo hena mframfo na hene foforo bi ka ne ho wo hene foforo bi anka ne ho me sha mabusha na suma henkuro hene se wono no CD forms hefo na prepare the call house ho ma no anya ne traditional council na prepare ana wono na tam de call ye o therefore hina mfranfo de enso hefo na prepare aye hwia traditional council na prepare na o mo de call ye afi ade ntini amfa na ne de anko ede ne ha wo munti a wo amfa na ne de anko saade ne da ho ma mandamu sukoko baaye mandamu sukoko baaye no high court sunwane say
wanhu nanano CD form a new one e kire se so ohene wa asem o oni asem o yenko gazette no wanhu yakọ appeal court no na saaje ekuna be gina mu se yemani nyina asem num no meka bi appeal court bo ni guye okogina ha mahema hema no so appeal court so wawu na ono nko na saman case ni nti obi ntimu nyina ho ma no ene yebo krachi eguye ena appeal court chair house se omfa asem no enko eno so appeal court de no appeal court na di asem no foforo di amahin na mfranfo se sunwane high court asem no mabo ato agu na mbom so ahin kro hene sa ada na ada ye gazette no ne de tama de hena mfranfo CD form ko no ankasa kan no na hemfie ho na ade nti na hena mfranfo de amfa nti court no share ne se na wotwe ne nso omukọ gazette nana yeba bedru ya regional house do ma hene da no a sebi nnekura wa ya peace court judge ye de ye nim senka sebi o judge wo fie a efiejo basabasa mafie okura fie emrasem bi o beto ba bi kama ma obi ate ne ho ase ne ye nim se sa judge we de ono be fa asem na bo no bo se ono di animu no okwa koka nananom sebi nsuatrefo no emfie num ne atena se free 2021 basis abre ya de asem na hye ho saa ye nim se asundwe nti fiatre mpe basabasa ti enim se eye den a nananom beka asem no de nokore atoba bieda ama fiatre anya ne ntoma pa afira enti enim se ye de enu amunyina ya anuanom tokwa bi ya ni entam na de ye hu ni se ya sisire kase pa ana regional house na nadom ahene da no pese osisi ye de ne position as judge no esisi ye eni ti ye ntiase ene na ame ya ba board na ye nsantwerofo nchi ya mu bebrebe yi na na suma henkuru no onhwe de ye se wono mabisa ne se hwan na de CD form koye na hena mfranfo so hifo na de CD form koye me se mabusa na suma henkuru hene se hwan na si hene man nsu atre eye do ma hene ana regional house ana se eye nsu atre na CD form ye de ko no na nanom ben na yi no ono masuma henkuru hene no na nanom ben na gi ni tumu ansa na obeye hene why na gi ni tumu ansa na obeye hene eye kingmakers ana se divisional chiefs na gi ni tumu ansa na obeye hene sara na therefore hena mfranfo so divisional chiefs e wonsu atre nyina gi ni tumu ana traditional council e prepare the CD form ene ye de ne koye saa adwene pepepe meme ye kristo ni mapase ono a se de o kan de no nyankopon se ye mu aten enti ono na de na no aka so ye kristo ni me nso me de ma no kasa me ye kristo ni na meti ya obi obehu mi television so bia na obehu ba bia no ebehu se meme ye kristo ni mapa me kan nokore e de kire Ghana man wiase ene na nasuma henkuro ne na nadom ahene ne na wanchi hene nom na me yesra tunifo saade a oyeye no wono ani nua eye drobo man hene wanchi suma henkuro wanchi sekwa obo omotko adu wasem na aba yi wasem ano na nyase yenimu nsem o na suma henkuro enimu nsem bebre fa no ho ye wonsem se base yesi ye dan nsem adi a ye bedan nsem adi nkomodi a wodi ni baabi enema akoso baabi na nka de nti na wo register chi se wankwa bi foforo register de court register kan suatra de hye ho na nasuma henkuro kan suatra de hye ho ade nti na akwohye bi chi se onye sa ade no yempe yene ne ntokwa bia yesre no bebre yende de oya hene bia yebunu so oya hene se de yebu ya man hene no saa na yebu omo na mmom yase kokora man feso beta hene so a wo so mfere so de yadu betare so na mo suma henkuro nim dwane na onim sie yen hwe atrefo de mfie num no ye wonsam a yaboa no gu wasa afo mfie num ni nyina na bia wote yasem so ananka obetena yasem so bia ye won ho asem nanso enye saa bri ne ye de beka sere na kan ye nsi yentom ago
emfa hata abonten yam tuyenum tuo bebrebe emma nipa hu na mo no kore na yepe se Ghana mpanifo nyina nka bi mansu atre ye pasundwe wo bonoman mu ye mpe basabasa wo bonoman mu na do man hin tim betena se judge as a regional house president na omesai region no na omesai assemnie omesai Ghana mra no emaye na ye de ewobuo ma no ya dana se na mo de duru bia na nipa bia se bi meka ne da bia se oka bi ewom no onka bi mansu atre na suatre emfa no tuma pamfra no kore na suatre pe ya da ma se mo bae na suma hene ne ayi na wo ye interview no a oyeye no oka asem ba ko bi wom na me pese na suma me kai no o se ohene ne de ote ahemfie na nkonwa tuntum eden ewo ne ho na o kan asem bi fa sampa ho na o de be fa mu be kan we yesu ahene ote ahemfie me sira mo ba so ote ahemfie ne to ya kakra ni na ya ne de a otim nkonwa tuntum ina wo ne ho shere na ano obi so ase o meyi nkonwa tuntum ni mfiri a mrante be ya duonu ko ayi sine o mbegbo wuda ha ye wi e be kire no mo twetwa photos kakra wo ho pictures na mo hu se wo mo tempa ayi no de akuma bobo ma san ko mebriki akonkonwa dam nti me busa na suma hin kro hin se ensu atra man hin no de pa na ha wo mo nti o mo ntimo ngezete no wo ye kakai e ma wo mo ana wa ye wo mo den nana no anasem bio no wo ka asem foforo na medi hu awre ho ba se o kai se woni ye lawyer na bo na man ye se ye ko gazette ye hini enti no ono so sa abre ne gazette no nti on fa ne de ye den emra na omodu ne CD form ye den e koye na ono de onyante ho mpani nsem kura se sa ye hini no ye gazette no na nasuma na sem o kan no ko kan na no on the 8th of May ya 2026 eno hu se sa na hina mfranfo ya gazette no na me ibusa ne se lawyer no a o ka kire no no wansana kan kire lawyer na musa ne se wo do onuan na asem o kan na bakosem se won betena nsuate na yetena ha na ye nsuo na osakwa ya amamre no enti wanwene ni nua no kakra so obebusa ni nua na se se na lawyer cancel uko ye na onua ne de no eyeye ana na oye ne case no eyeye wa musa bi na suma ye ne de oso kan dokure na suma ye niam bebiri a chese ne ho adwiri yen na suma ka asem bi se wono asem no a esi wo house wa ye se ye ma je ekuna mejon case no ono de wanka mra na mom oka ono na asem a wonim amamre na ode de kasa ase ye betim de naka ho amamre ya twero no wo hefa na sa amamre no e wo hefa council of state member wo so fa mra nya adwuma na obe da advice president wo mra ho biribisi obe da advice no obi a wote wo se wo fa mra nya adwuma na wo anso ne nana do ma he no nso ye judge ono ne te ho na se mo fa mra nya adwuma de a hwan na apese ode mra ya adwuma yede ye ntan wo mu na ye se wono anasem wo kan ye no ni ye twa ho bi ni ye de aya adanse ye de ama ne se okasa asem di a ni ye hu se na nasuma onye no krekafo na nasuma kro ya nasem na mu o se de obisa na no bisa ne se na ye se nsu atrefo mo de asem bi ko Supreme Court o se ya se entokwa ne de se bio se omukọ gazette na nanu a omu consider the CD form no a na anu ade omu de ba ye no o se research committee ne standing committee de ma wo mu se omukọ gazette na nanu a na hene ba akono omu anye fe amano o hene ba akon ben ene wo nsu atre CD form ba akon pe na wo mo ho ya ye search ni nyina CD form ba akon pe na wo mo ho a egufa aso sese ya
CD form ba ko pe eye hena mfranfo CD form na fe ohene foforo ba CD form na wo pe no no ne de no mo challenge ni no wo mo de ye se wo mo ba be prapra ne dan mu ana se wo be se nsu amana dware enya konwa kora na wo mo de wo mo pe nti wo mo so wo mo nye nipa wo mo pe akonwa no na adan ye nsu ya telefo se nipa wo ye candidate ye de na ba ya refuse say ya mpe no eni ama ba ko mi no bi wo ye ma hema ate ye press conference e tin kan ye kan appeal court yi na free say wonye wontim ka case no mane yeyi na ye de aba na appeal court no de mmra no aba se monko gazette na na no e de ben pa na kire wo mo so a mo amute president na ase na mo ne din ko mo ka kire ye se mo de mo mfa mmra ne ye adwuma na mbom tokwa no mo afa de ma woro mo ne ye be ko ntokwa no na anom ka se we are referee our ring mu di ase ye bo obi ba ko se yo nipa ye bo no dodo krachi free na me wa waginam na nipa na ekon wote ne ba ni same way na regional house bono president aye na Agyeman Badu woni suma hinkro hene wo mo enhwe emfa nokore ento ba bi a eda na asundwe emra na ye de empe basabasa sabe ya obia ba be hye ne nan ase na yenya buno ai me aka His Royal Majesty na Nadoma hene buno hene aha na buno hene na esa buno hene no ono ene ehra buno ni nyina so enti usai wa ukrom wi a obesa abesoi a kire wono ba se yakọ buno honum sesie ya nkro no kra bi soso sene doma satama na Nadoma hene ye pene ye nti ase ye masei no nam ka so opede ai nam ka so opede ai tama na Nadoma hene di asante si ho amen ne otan ya beto asante ne domafo ntem ne bunufo bi mu ntem no nam ka so opede ai na mo bona baso na wano tene na Monica sa nam ka so opede ai e wodoma nam ka so opede ai enti esana mu twato wana no aso na mu yeye o enu aso na mu di abusia na Nadoma hena kwa to the sense yesensu atere omu ho no ma na omu hu se bambo kofo bi esi afri moto so moto no ye lance se ya mu no dwan omu ba omu bo rensu atere ho no ni nyina ne se yese ahemfo mu wonsu atere ho nyina mu get it out omu bo wura edan na ye akunya tuntum dan nim so omu kwa kofa akunya tuntum no esan se aboa no ne ntakra ne mane ya aboa na ntakra bo na de ne fanyinam kwatere kwa enti si abefa akunya tuntum ni afiri wo de ene ohene se wote akunya so akunya be na wote so ohene ese wote akunya so akunya be na wote so na abusia yekeka enniema omakom wo na dabe hene na namafo ka kire wa ohukura bedwuru ni ahu sese utinsu atira ahobambo ade ahobambo pade woni bi no mu sese ye aposifo mu ban ya mu de mu abebo mu ban sanse omu di audios kire se audio ye pia bonten obi din wom ne wom kire se na amfanfo oti akonya sui omu nkokunu na afo mu nkoto na mu ntontwene tamale na mu kura no nsu atirafo nya kura no masie no maye na dotiye omu mekunu audio no mu de akọ police ya ntehwe o ma ya reporter ma police ya ntehwe enti efri na ekura di omu de esa wo se wo de beba omu se de besi agani otu a omu beto enam so omu tisi ahemfie omu se nkrofo e wo ho so kitekita 20 omu antimi amfa eye no nti next time biem so omu ba na sa nkrofo ni ho na chese omu befa akunya tuntum ni de akọ na ada behina kasa enti yenkwai ni yenkotie na amafo efa ahomba bonsam niema omu fm ewo nsu atere ho no na hene mafo nsu atere man hene da behene me yenti a ya frem no eye nema bi a ekoso obon ha efa ahensem ho enu tie pese wiase nyina hu niema a ekoso a bi esane nsu atere yasi nsu atere man hene mfi num ni bosome we ye mde to so duro wo twena na owa ahemfia nkoye tuntum bo no ho
amamre bia abonfo ye ede nanani sisu ya bibia awie asem wei ma yehema ana owo ho samre no na hwema kese oyi nipa bi ne ba prinsia ama kimekes no arejete ne prinsia so onye de hye odi sata konwa bi enye yie ewie na nanu ma ase no so de ko original House of Chiefs sebe ke man se nipa won ne ba ye no yamfa man ne yafa ade hye no foforo edinati so ewa manso twin mu na be mfimi nu ne achi ni nanane frame na mrakwa mu no ni se odo ase ko court no amfo obi an join ne ana obi ameka ase no ho onko ade ko na ugudi a asem no so awu a ha obi ani achi ema ya lawyer for ye nkrata de ko ye regional House of Chiefs e bono ha sa ase ni se na tie nti mu hwe na mu gazette nanana onye free House of Chiefs no ekote abadwaku nipa miensa ye ensokoman hene wanchi ena suma regional House of Chiefs etise high court e Uganda ha mra nya amamre nkwane mra ka ho ayense no na de mra bebre akeka ho mra be de mu aye ba no ani jese mba ko mu se lawyer no a odu house nyina afro ka che be se mra bie ni ho se obi betime freche se nipa a wawu no obegina mama no reserve to maye ansa na bebebu atai nsoko man hene atwe na no decide the ba se ono so ma mra bie ni ho a wetu am obi abeginam se obra me ginam ntwa manso ne ni jode ba ne se hema no bo ni din nti obi gema atwa manso no ara wo se mba ko se ono kwa anya hema no busuani ono zo fi kusi ase hema no fi nsesere so e busuam yuno enti ewie no suma de ene wanchi de ye se sa asemba no wo ho a o capacity oni capacity e ma no megye no nka yihu se mara bie ni ho a e support ne be ka no tie ma sa asem we so the call National House ekodu National House for my nkrata de Bonija House se asena free bensem abiduru soro e de sa asem Magistrate Court e de go High Court no Magistrate Court no se mo infanto na bedie wa se mo gya to asem we akọ ya bra ben nkrata mpiri no se National House for se asena obe ho benja na benka beda yasura Yohan ba fre dasi mumra e kwado dan ho a ya tu ahye e wo National House a yeka capacity no yenya hu niti se nipa no capacity oni capacity ma giti ya ma sa nipa no mra meginam no me kan sen no na obi ni capacity obegina asem se ma na yie a ye wo judge panyina oni president of the house ini se mra no kra chia nkobetene no ono so di akire na be ye ne be ye asuma wanchi ni soko no be da so ginam se ye mra ne kan sen no eni mra e Uganda ha be gina so bia ye na ya mana nso ho odi asane kodan suya akọ se be mfa ne krata nko suyanfo ne ye se be de kwa onye yie ye se mra kwa mu no etotu anamon odi ase kro ya kwa Peace Court e Kumase a Peace Court no e ka se mra bie ni wa esi na na kwan se be ngazete no de wan be na otwe be mfa krata nko ebudu suya be da Regional House of Chiefs adoma aduma mbadu da no na odi mra no no a Peace Court na be na kono ne judges ama ruling o tere sunya se da o ma ne nya aduma e mini so no so ko no ma ruling bi amfa nya aduma be ne de dia yenim eno a Peace Court on the bam say nipa no o person o sambam as interested party a obegye ma hema no mra bi an support no na Ghana cry o kwema na ini kwem fada no no obegye m se bi ma a o yo ubuche ne obegye m ti sa papa no capacity kuya no National House yi e dey say ruling the bar Regional House a be te hwe ya yo se nka aboa ni tipura asere nyina pro do ma hina nko ni mra no a o ye president nko ontu we di banyini si ono ye hu so opiapia be ama sa asen no e ba ye no be de ba se be pese de asen no state of education e ko a Peace Court share that say mra na ben hwe se be grant da ye ko ya Bonija House of Chiefs ama a ya bu course credit ya be 15,000 se be nkotua ya se be tua na nka be na nkrata akwa ya te ya be ba san apaja Bonija House of Chiefs ni so entenjina fo no ono ankasa akwa ne nkrata nyina de asene ko Supreme Court ye bi asem beja o se kama bia na wo ja asene kafa
Is a bankaza Bruja or Chisa Bijinama, Bear Pim 7 and Anama would chatre. And in Chatra Council, El Cochaman Suno Supreme Court. Interest Ben Bone would chatrim. Saturday and Sana Doma Ebesanako. Now no Sumama in a car press conference once more, there isn't the two. Say, I send a bear no better than a lawyer for Yamran Bekai. Now, Mamre, the minister Suma for Mamre and Nagana for Mamre and Condia Minim. So be not some about as a crown mountain by the Abbas and Kamai. But no bear no one for Bia, Madam and Quam about content crow. No, who are within an antin no of us and be image Muntre. Mrao Gana. In some baby, our cano, other Pentecost elder. The music was elder bit to be true way. You know what as it be ya be cry audio. Say we are the beginning na dey pie. Ah no na ase. A registrant say on fa ya send nko Supreme Court. So pa e be isa ni mana pie no ehu na ya da na oye no. Wa ya ma abonfo nyina ehu. Mradu say boni abeye no boro ha no. Be ka ti bom sa na wo ya adwempo wa chire di a ba ne benim. Minim say instructor ebi aye ma house ko ma dwene se bia ye kwa kodom ba bio e bia ye do no de sa san be fia hasan en fia aye na ni ayokofa no ho nye ho ne ye de ko ye be pese be ye no ye de ye mra kwa mu ne ye de be ye adwuma ye ne suma nsoko wanchi drobo eni bia ni asem ye ne ye hema de ba ye hema na wu be ma se nungu na ye nto aso ntra se nduafo na se ba ka se ba je asem se be koka na bakoje Supreme Court se be bono House of Chiefs. When you started for Chamanson, dear, you know, be a Samran free. Efa, Nanadoma, Hennedy, and so a binimag say, a dinner bomb. And yes, it be a tino. A dibuma, Nanadoma, Henne, Suma, and Nanamina. Nananon, dear, and Konya Telaconia Tuntunsua, no cray, Anna, Odia Wojuma. A Konyabu Atras no du Trocrano, or her, a Konyabu Kufu. She always said, Binim at the canta, eh. Mfienum ni atena ya hwa na nyema no ba bia cha kono cha na chia ne di kan mra ba se ye hene we professor Makroman se wu ya di bia beba no nananum hia se e be se etu anamon bi esoma nanan ba ko moko na do ma hene okochia no sabre na nipa mienu atwebeti a e ba. Sorry to bother you. I appreciate your time. Quick question. Just checking in. Wanted to see where we stand on it. Man ka say omra na ne himano bo ni di no yemfa no mesi so na ba ka no de hemfo na ba ka no wi aba piska ma bani bia pene ma bia tra na ba ya ni hu se akomiasem aya de sesem ahensem mu no ne ade woni di nye ne ekom de no enye sika ne de to akomia nti oya enye yie enemenum erinamua mesanko ba se akomiasem nananom atimi ede na hina mfam asiso ya mamre nyina wi asenwe ba ho ne ye se nko be pre neutral rule ye wo ha na ye te se on na prapra yi o prapra be dubrekum o ye so ba mafo so no oto nsa fra nipa no a mebo ni di anye yi no so ne ye hene to nsia no na be gina ho a no o che na tade so prapra ma se nipa no be gina ho so ne ye hene kinetiri so ma bum bi de no ande be tindi amamo Itatra mamposo ma oni di nkomo se oni yozatra hene owie ye no oma ba emblem manana no giye obo no mu ase koto wo sabapare nim meaning se nanado ma hene agi se nipa no tum so oni ye hene nipa ye candidate nkoye tuntum no onya hu ebiye ho onti anyi floti bekum onti tiatre nanado ma hene ne koye ba ko ma ko ye videos e won tatra mamposo nipa awe ye mfama na ya mfama no se won na koye ba ko ene didi mwa yase mi baaye mwase agi adum se kwambia aso ese de moji sani pere gina nchen hima no wi enso moyi na gina nchen ase de mwan kasa de aso chiza president aye do man hene no technically ese nka betu be fosa mra kwa mu we nya adwuma appeal court yi ba pe wa ba to ese mwan kasa na ma fa ase ne se mu de ko Supreme Court ene nsu atra ba betwe ede ka na do man hene ni mo oye no yi hu se otrofo from Vitiase no eba be pensa mre nyina no na de bie ni wa ya chese opa asomdwe o chatra yenim ni open sa candidate no se bia se nipa no ba o du chate ba ko se do ma se dia mitimi kire na o ye ne de kire se on pese ye hin no a chate fo agina tunu
Obe ye no mum etena doma anu sunyan no si hene ma esuatra. Ye security ana ye bambo sem ewo kurum ha no. Ebe ka se eduro bi a entwa yi. Nti America ne se bese mfie mienu ekobiensani no. Edima be bosumi nan a yenya attacks ewo ha. Yo wa behna binim edio ka matumen be 5 and 6 efibrekum. Na baba be gina ni mu ha. Amane a biasuma be se be mepa na na wa ahemfia no. Ni aye wo ha nyina be nyi fria. Se ya makwan a ye be bia be fanye ye. Abiaba ama ye dia koma Ghana Police Service. Ya ye sa be mpre 9. Na no da de kra na ba ye kete yo ha na binim adi moto yen license ye unregistered ones e ba ye nipa be say 5 and I say bo be wura ya ba be wura ahemfia e ye den a asema be kan ni say ba asema be se be mra na obi o ha bia be meyi ni mfia ye kohwe ya obi ye nko tuntun wo no gate iron gate na ubu na se na akobe nko tuntun wo no ba break no be de kuma e ba so be se nkuratu na yetie ye ne se na mantena ba na bi so ha be kuratu me hu ba be ne be na be ko gina abontene ye bom modene sa memenda no e ma a police for aso tie police for 2 moto ni car ba be duru ha ba nya arrest bia e ja ni pam be ko kwa enu che se ndi akire ko police for ko ye formal complaint na mo kan ne se omuntimi identify sankofo no ye te ha ama bi na ko meeting audio no aba se be mra na be hina o edasi so no be nkuru kra be koyi ntu tabalikwa mba bi enya sa audio nyina de bi koma IGP nyina ebe pem ne bi anka we ne aduru no ya hu se bia ntimi amọ ho ban awan kata e se obo ho ban nananum aye se ese ye de ne to abambofo so a nyema enkoyi mai yankasa ya aye se be boy ho ban yedimi ntre fi ma bi emikuye ahimfie yesia no enya aban bia ne simaye ye nananom ebesi ya ewom mbane na mom se ye je kuran se ye bia aba hade a ene ye sani pa no ni obepia na bia na mu ni ye ato abonten go se ye no ya tena ya se beku ya ene nka police bo nya kwan abaja ahimfie abozo se hanye secured ba beta ye brum prensia ya make official complaint but ba hokra nu ayo adwuma nsani nyina ya se chewo nkata ya twe ya bono a nya ne se yankasa ebo ho ba ise di ya bom modern e di audio bibiri akwa abanim ya di krata bibiri ko adanse bibiri ko se me kan police for kra bibiduru ma tima nya arrest asena ko nya duru no se bia mo ho ban ya wa bo ho ban di pese ya de sa won ni we kwa bonten se wa ye besuma se bra swatre man hina himfie na nya de ye no te ha na obebie po na nkura safo a ye de ama na o fa ho asem ebewura hade a ene na nye bi ni kumantwi ne ye kan se uye be ma oba bi a bisu ye be ma oba bi kama ni ahoden kura de nye ne fie ye ka che be pani ewura mu bi azu no fie ndi se bia de be ba se o be bi sa de anama ye se be bo ye nananama japade ho bare se ye nkonwa se ye de pani fo ka se ye de nsa kwa himfi a ensa na chi no se wo ba de na ye nimu de a ye fa so ye nsa wachi de onsa nko bium na munye be ya ne se e obo ho ban na so ne ye se eto no ato eno ano no nkrata ne bi nyina akoma ye IGP aduru ho audios ka ho ne nso ye mfi wo mu enso atraman madaro mamani mu amesira kasa kakra ye nyina wa ha se nanana pole to nanana wonse ado ya e wonsu atre se ye nsu atrefo bi ne kunu se ye nsu atre na obewu ye na nka ne nyina odomu enka ne ye hwese nka mbaka bibi afa ho se boni we de da bi nsu atrema ntimi nti nsu atrema ye beboa ama onipa wo kumpole no ye hunu na nsu ebesi na ye hu enti eya na ya pa ye se odo wa de wasembisa bekwa akoma Ghana Police Service na Ghana Police Service enya anu ye mfama ya papa ya papa ya sefem papa enti na najiman bedu wada roma wani mu amesira oni de kasa kakra wafena ode hye pon na najiman bedu ase ahinsam bi abekoso wo bunu ho bia no wonsa sem bi
ahinsem bia bekoso obunu bia wonsa hyem na kira se opese wo ye bunu hene enti na opese wo ahinsem bia enti sampa de wagye afa ana sampa hene be san kira wo sampa hene wagye afa brekum de enura de ya woje faaye ya tete sa woje faaye adenti na nsu atere nso wagye afai sa me de me hena banti wo so wono na moje na mo san kira kuro no ehin baabi ne yakwate se ohene foforo wo baabi timi edi ohene bre eye kuro bi sofo efa hin ne yakwate se asem webi ya raji pidi ade na wo ye oman ya yatimu ya ho bambo ho nsem odua beka wonsa ya hunu hwe omudi evidence aba ne nkasa ye mu sete sadia evidence aba ya raji onkrofo no munya hwe o yesi omunya hwe omunya hwe nana sumahene ne chiame atoa nananom wonse ado ya nyina ewo krom ha ye hu bi nana sumahene achiame sha fridge mu nana sumahene yesi nana sumahene koye ayie eje chiame a o sha fridge mu ehun nso abode agu ni botom nana sumahene shede tu amana te se de wo besie chiame no edu bra ye besie chiame nana sumahene kwotwa abode se body adua no twa eno ode koto amnanim kan na tie gusu sebe ya obi anto nananum wonse edo ena na sumahene jinsa abode efa ye no wunyina aseme ya me chia me aye enso no oboa na mu hye fridge abusia ne se anya hye ena abusia no ebepe ya asem ni kopie court ema court se nya hye mu koyi mu na munya aye no court koyi amu na omu ya aye no ena nana sumahene se onti ase nanso Erade adom nti omutimi ye aye na asomdwe mu wieye omu ya asomdwe ni wieye no nana sumahene se achiame mpoma no mu mfama no ena omu nso se da achiame mpoma no mfama ni sanse ochiame na wo ye aye kura no gya ne funu na amu wo fridge mu ena wo be ye aye ni gi hu sikadiye enti achiame mpoma no ye mfama nana sumahene yesi regional minister na wo ye lawyer de ma wo nti oni kase bom afa ho aba beche omabusua panyini baako na bre omu beche no anaju da suo ma obi adeda na omabusua panyini yi ene ne yire da oyire no okunu omu da adeja omu nse hwe Adam and Eve oman kan kire ni se kohyani kampo bra na ahye boxa bra ne emfa wonko na deja so saa ne so ne page ye de ne koye enti ebesi nne se omu nipa ne wo hen so omu de hye ne wo hen omu nim se wawuo so wote ase omu nim enti duabo we nkoma na nasumahene ne regional minister se emre ye ni nka so se de ewura asante kotoko hene kan ye no regional minister wuji wudin enka regional minister de ye yi wo no se de Dr. Frank Amwako hene nananu mu bodja okobi nanso ahinsem de onfa nanu ntum ne de ne so obehwe na Kumase ne Ghana ne Asante Mantem mu akoye na SPSita nanso bunu regional minister de kame ya se bana ahinsem de da biebo ne din bunu regional minister ntimi mmo ne din wa ahinsem nyini din firi mu da enti samre de sumahene chiame wanya ne ba bi kura busua se duabo omuburu nyina omuburagu nana sumahene tiri so na bunu regional minister so na busua nsem o makaka ho de kakum ya de no kama fo nanum yenkoi na nsem a eni nuaburo maburo no yenkotie bi emfamra sisia Zo ya monza asasi ya bajinza no akumra da so nzadi o aso ni bajinza no mo kasa aso ta bajinza no mo kasa aso kwa ajua nzadi mo kasa konzia bajinza no konzia bosom ko tinza mambo ho bajinza no mo andwanya ma nzadi bo chiri wa nzadi kasa bosom ya sa wata ye shano hira busua ye huna mane awo kwa broku sini akwa bo azam Benetton blenders and smoothie makers makes cooking simple, easy and tasty.
no de wa twe amanzoa kwabua ne ye ne waya Nenda babo rejam ni funu ya ye ka ho asem a wa ba chi mofa anadwo wa hia pieto ane oyire bia da ho kwatere kwa ba pempo se kromvo obi a wa twa ni pati ba paja no ohia atare he ba bo a ba chi na ba de ba kwa ni ya ka se ye nim ba bi a ogina Obra kusi kwa tutu aja gufa aye akwaboa tumi wa nyandi ndc di amane ndi ni ti asem no a aya bebu anefo njanhye kwamra kusi di to na John Katasie cha me hini funu so akwabu ani di asan gini bebu anefo na nda ya kwamra kusi ge se funu ye besie ni wiem piao kasa amba swambamba yenum di papa ma ya kwana ro wo ya wa atwituo akwawu ma abre kire be nya bia andra no sa wa atwituo ndie atutu wa to ni jangufa odaso ya regional office wo di sunwane benga ke ho asem ni atutu no krem aya twa hu picture dia mama ni nyina akwaboa ni regional office benga ho asem atufunu tu krem asem da dia ya nya wini se abusu pa yin ni abakoma hin benzi ebefunu ya ko yifunu a ya ro ya twere krata ma resak ne amanu bayevu nyina se benfa ba ho odene ani ba ni monyam da akire no kwamra kusi ni akwaboa buru regional minister ba ko fa nipa se be matututu obenguye ba ma yenzie papa ke Ghana mani hai ya sraba ni mbayivuo nipa owu a benzie no ya mrama ya fiefunu ya sia bia funu ye ya denga ya zinzi ni wiem no anga fiji ke so ya kwabuo so ya kwabra kusio nipa kwa ne za ya sia bia ni ko sia bio po ya ne za ya sia bia na nanu ko tuga mavue ukuba ba ba ya di yan han ya ma ne nyina tete ne ne za ya funu ya se ya busia ya ba tia hu abetata ya ni na Sani bakura yeguri bengunzo ni bakura mani abachima mama fie sani bakura kia kango bakura kiwo Bosia ade na ekoso akomna se kia me hini fie me na me fro me na andu bosia akomna se abusia panini asema hamno nyina mama obase so yo nananom Ghana mai aban ene ne mpanimfo niema bia ekoso owo akomna ase sunwa abure so eye yofa na John Katachi a na oye suma acha mehene okwakua ma asem no ye adaja ma ye ne na suma ma hene twe a na kotu ma ye se ye mesie furu no ofa ho ne nko aba ye ayie no a ya ye abusia no amoya amane oye ayie no wanya furu na adie oya ye ne gisika gunu botum kosie kosie amum no twabode dua kosie akire ne kotu ma ye se yenzie ye de hie no ampa na anu ye sie na no akire boko ye de enim se akire adin na ba bia aduru no aburu ye so ye wie na tiabi ye se regional minister se ye mra sunyan abusie nyina koduru sunyan na eduru ye koduru sunyan no regional minister frɛ office wa ye hu asem titire obi andi a ofrɛ efisa no susu se ye ke ya basabasa besi ojigie nyina na odiye koduru ha abisem obi se ne hu mu asem bia nra anajo ye ofa ba ko a ohwe fie abakuma hene nra ne etia ne se anajo ba donko ye hu ya se police fo baba ya one ne yire dadani baba pan wuru ba man papa pan mu a one ne yire beda bedam baba nyina anajo no asa break kura ye hu ba bi potia badol kwa ndi ani awie ye pesa aban ene ne mpanimfo na nanom ahoka bia yiye ane ministers mpanimfo soro ma mpanyini ya srawo sa awie akoma asem mpanimfo ya hia sa wonka asem ibi ma sa fatasa yenipa wu no fatasa yenie ba bi yie no a aye smafo a wonka bi ma na regional minister no ye ngusa oba asubie ma na sa oba tokako ye dube nhu ya awie ya sem tia wane sa munka bi ma na akoma tufo yeni abra fresh nyare ka tire ye se ne dia so bi ne ope asubie ope no ye kwa koduru ho no kasa
sapo wa mayanga bi ni obisa na na da ni ba be che no nra na dwuda so mi ya ne se hini osie ni nipa he ma ne kire no ba bi kuro potin a osie no ma wo ka kire ye se ne ye nza ne mra na se ohia ya wo ba kire ye mbra ba kire yo abeo anaju da so papa ke ne oyire beda ba ya donko ne wosoma police fo ma be fa no anaju ke ba be po sabi agopo nga be mo na no amiepo no na be hu sa ni wa pempono ke ewu da dan kin bu pono ke yani achi papa ki di ne pie e di tuo bu boro de ne kwa na Sumahene enso no nti Sumahene regional minister Emma Bono ena afi na adomahene ye bomudin dodo nanse ye bomudin na Sumahene ye bomudin enso atere de na Sumahene udin wom enso atere de video bi emre bi achamo na Bono regional minister udin wom afi we nso so udin wom na adomahene video bi ekoso ahinsem bi ekoso no ade na nya wukra na na etwa udin abehye hunsanse ya tete udin wo bebrem ya sramo ya nyina nim sa ahinsem de nananum na yi ahinsem ya nyina nim sa Bono ho nsuso ye ni ohene bi a oye ohene kese a Bono ahemfu nyina ahye na se ba ye nim se Bono ye friend se na adom ahene e wo na ahemfu benkum nifa ene de keka ho ena na nsu atera hene ensuso e wo benkum nifa ne de keka ho hye na se ba ye ni se musudifo se de asantefo e wo musudifo ba ko pe se yewura asante kotoko hene no ebi ni wosa enti asramo ena obi ntimi mfiri ne man so mehye emra ma obi man enti mfiri eye doma mehye mra ma nsu atrefo sanse omu na ti omu mam no omu se de omu nsihye omu fa enti omu na nim kwan omba fa so a ombeyi omu elhene afa na Sumahene wada Roma yesrawo ekwan a ofa so a wabekire eye ochiam ye wanya ne ba bi kro ne di sie di esrawo sefa ne bra se be ya ede asomdue enso beba na Sumahene ma meka samfa ho de enti enim di asem ne se ye no kre se nya no kre ba omu se omu di asem no eja eye ensuo eye mo hwe TV no anugu so a wo hwe no o hwe ya na odi adwuntwe ne ba onya subscribe ya no subscribe di amaye na na adwa na mte agwam ya busua ensem ne ye bebre ene gu ho no ma ye be kenkan na afi ya to aso di amaye yan kenkan krofo adwuntwe na afi ye mfa emamo Kwame was it this man again na Adomahene jinidin enso atere kra de na Adomahene nkefa ho bai se wo koyi hene de ama enso atere manye hene no omunsi no wa bre enso atere traditional council ewo kings makers wo a omu na ye asi ahene ne etu ahene enti domani enso atere kra de nke mutwe kra o what Adomahene is looking for in this world actually unless we ask him cause we don't know brekum dia ba enre ya na Adomahene na ahobom mu e na afa de ensu aterefo nso abekasa na atimu se ade na ta o mache audio atimi akopie IGP ho de na atimu se ensam hihye ho no mpa Lucius so say Adomahene haven't you done enough unless you ask him cause Lucius wadwen chirari de this ekoko bisa no konso de na ebeye den pa ebeye den ena pa wasi Adomahene wudwu wo ena pa Asembe nya abotre Brian no se Adomahene anim guase aba eno de yentimi nkyere se nanim guase aba ana se maye ba de nso atere man ka nyina ne se na Adomahene enye ono no obeyi ohina ma wo mu se na Adomahene se nso atere man hene na o mayi no mpe a ene enye na asem nye o masem omu no na ye nso atere man ene omu ye man hene na Adomahene so ye man hene enti omu ntimi ono ntimi nyi ohene ema nsu atere man abusu ansam ne doso yento asoi na afa nsam e wo ho no yenkonkohwie emfamro monhwe TV no anegusu a wo hwe no
o hye na na odi adwenkyerɛ na ba wonya subscribe ya no subscribe na afi wa hye amodofo bi enya bi ahye amaye